say what's the day we person penti na edan ye fa extreme coatings ebusia de tie nie abraj was to kai amako turkey mani mu akwa fa paint e kama pa hwe we odi paintu ne ani wi a enye se be wa ma ho akire ho be yefia ma painting foforo odi nso to ho a ho apepa kama o stone s wo ho no mo or prestige graphia to pearl white any off white paint ahodo ni nyina extreme coatings say wo ye paint abra na on be kire so si fra paint no sa to ade ho chewade na bibia akoyie atenga junction ne la petite chemist di hwe ni mu pe 0200 922202 Ramoni afofra we wo boy piamen sam no yatumi ede asom semfo efa John entry boss akolabo ye ne awie yesin konye nsam no yede beso midin enoba afia aboaje wa mene come here jeni bo achen professor kokoto basa hariso ye kwa ahomane so na abusia ye tianza poti krom kan konhia bi si ho nam so kire se nipa dunsia ana afri mu na ye kwa ye mankranso a we ye MTTD commander Superintendent Andrews Koshi Okonyinje o ahomanu se ni bedin komo na dama e ba omo a omo ho kire sesa post for ya nkwa eni nka bibi kura betimi asensi wo omo na kobo aye supo ma he ni ya meje so chesa mu ye dwuma papa nyame sham supo mo na mo ho ne nya ne chesa nkwanhia ni padunsia na free mo sa na tie am code ebu hu adama buayen no kwa eno abaye nonko ene fantamu na ye nya akọ sepe to be business ya ko ye no ampa amunum ho no fa nipa du enai na yiti yesi ansa ne be du ho na awon wo no ayi o ma prepare ni bi e de ko hospital wo adiyama na ibi ye de ki nipa ni no ese free mu e ka ho emi ko ye edu ensia na out of side nipa du ensia de wu ye no ankoda ni ansa ewu na de tie ni ambulance number GV 527-23 driver no di Tichi Edward 39 years na o de akoda bia wanya musu ba kone lotimi anza akwada de Chini Emmanuel di ba kon fanachi nti wo be do to tugo no na akawo ba teki trailer di na ni sabra maso na so transit bus ya no so lodi fiku bus ya wokọ bobo enso apie in head on collision it was so strong say bus no mini bus no the engine no apie fika no ko tofu and out of that and the nya casualties no so far bus no ipa ni baba ko ni be ma ba ko survive na ambulance no so no driver ni no nurse ni a odi akora no na no ene akora de maame kene ne maame no omo so anyam bo ji for now the side tie omo aka no ye bibi ko konfanochi bidama fare from to konfanochi no so awo bia kwanta super ye homo a omo survive ye no omo enso omo te say vision kwanhia say no say din no ye be say ehunu say omo nso omo nya oha kese bi omo nipadua mu ana awo tira omo hwan mo na wo busa no omo survive ye no omo amfiri mu kwanhia mu no omo survive ye no me investigators no kwa ko he omo mpomudi no omo nya mae nti omo ba ye be hu say the hospital ayi sada me kai no ebi wo abijama amsa ba ko abijama ba ko bia kwanta na omo ewo ofanachi no ewo ho nti ye be liaise with abijama hospital no yet me hu say the omo mpomudi nti no nti me nkwa no kwa kwa mani emusa se sa dunsi o mafiri mu yi bese ne mohunu o mabusuafo identification akwa so ma hu say we asomasi obenten aha na we free bibisa akoso
Also medical card be say ambulance no if you double na eba na bus no so aludu awoko double nti na eya ye say double ne enkura twa ho hia no and move for and anya amane no nti eba sa no me tira brekum as district commander nti me frɛ brekum photo for it woman almost frɛ emu ka wi a ne abusafo e wo ho no nti anopa yi ebi aba ha sɛ ameka sɛ kra me bi da so wa ha omo hɛ abusafo na tira kwa so pa ba no say no omo a onum afri mu no nse ya de ya abusafo be pese wonum ensa be kan emu nda ache bia anamo be no so mutuo emre mu ne nkrata asem ansa na omanyoma de hye na kosi ho enu ane sɛ ye betutu anamo ye hospital na ya religious body no enya corona forms na corona report na that is emergency to the ya kwansi yenye that say the ma pathologist na no mo ye hojima na ya senye ne ho so pansa na abekọ no mo na motai kọ accident scene ekoye omanfo moa free brand conscience ye ona omamkọ ho no koye emwei niema ba sa na hu ye adesua ba na wo mu a etiefo betimi atibie ye meka no say ne titu pa bibia ye be bia wa brabo mo no ye nya botre ye fa afei ye so mata ho accident no esi wukrom enya curve mu enti abotre bi eba ya akebwaye afei ye bi ba ya anka ebwaye enti ye meka no say titu say wo drive na say bi krom a ye kwaje license no yegina ye mihu say wo dru krom a say wo speed no eba 4 to 50 km/h say ade a cars bi ne ye pin ye no speed no ye sa speed no anka bia enye ne say engine apia Africa makoto fo mu ba bia car be pin na ne engine apia Africa mu de na che sa do de enti ne meka no say amanfo nya botre ye sikwan so say ye ko ba bia ye nya botre ye mfa ahwe enka ho na fe de ye se bi fufu aka ho a nya mesre ye nsre nya mesre on fa ye ngudo so bi mo ye tibi ye sa reboa pa Ghana man so da mo ase ba ye mpenten kwa mate se bi omo amaka tinkum ho ebeto wo mo ye da wase abusiafo we aye mankran so MTTD police commander superintendent Andrews Kosi Okoninje ana enkwanhie sie nipa dunsia ne free mo wo me na call sie no ho no ye no edi ho nkomo yi abusiafo ye fra wo semu mu ani afia ni nchemu ayo Middle East ntokwa Sabre US ni Iran ne amahodo bi akayam so no ehun na obepem ewo oman Ghana wo soafo wo no anehwe amonone ehun ensam so emonyanfo sam okujeto ablakwa wode atodwa on Facebook page so no wo kire se entokwa ba ye ene Ghana fo wo saman yi so ene ato wo mayam hye pa na aka ho bi enam so ama wone mpanifo bi a efra man bi te se Israel, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait Dubai, Iran, Turkey, any penifobia ka Asia to adwan he kwampa befa so a womanfo ehu betimi aboban yi a enkoba se obi be free man na se onko pretitiw ene Ghana de hia ewo saa aman ahodo yi eso na no waka susu dua se efiti na no memeda besi na saa to renchemi anase ntokwa ma ne muso no Odarade asese Ghana ne de hia bia ni hwa wonam saa ntokwa so wafiri mu anase mpo ne mowre abuo da bi Ochem say yade yasam de wo mu pa emprempren ya one ne panifo guso ye biaboa se na be ya Ghana ne de sie bia wasa aman hodo bi so no ene wo mo ho ebetimi ato wo mo na oho bia emesanka wo mo ekom eno wo che se sabre de Ghana fo wasa aman hodo nyina so watimi aboa wo ma no hu wo mo dodo a wo hwe ni mu se wo mo pepa wo mpese wo mo sa ba wo mo nchi no ene akonya ne moa bia wo no wo mo de ba boa wo mo no matimi aba wonchi wagina so atu Ghana fo a efo wama titinu wama mo Saudi Arabia ne eya ma hodo aka se wo be ye pa sansa de ekoso no yade a ehu etu obi ama no homoden se ma pa empanifo de egu akwan mo de ama wo mo no wo mo be hwe no wo madi so Yentoa ensam no so Otec 1029Fm so ewia premto breakers ya Asem Beba Dabi kase ne de bremo no na ye kọ ye nanimu no na ye ba Asante mantemu heya
na wa Asante mantem he ya so no ene asem bia asie ebusia enya asem ketu akra ye di mfonyina hodo eba ama omanfo wonum enya bi na wonum ahwe ni nyina ene se emranti wa mu kokro no bo na kro no bo na mo kodo ma enya ba bia nkwa nkowia de se appeals court judge ni fie na post for the krata aba mountain so was Santimanto de kasama post for DSP Godwin ahianyo wa krata no de atodwa se samranto ameni tu akasa wo mo ama ye ka se o mu da konfanoche aban asabia wonum agya ya hwe efonyina hodo nche bia bra Facebook ne so Otec 1029Fm se be hwe bi na o se mrantie ehuri appeals court judge ni wo ka na esi fie hono mo abusia mrantie ba ko ne te hono no dituo na kano no Facebook live ne so omuhuri wo no mu si fie hono mo no ka si hono mo mu ko buka no ani so mu ko tro so mu ko wia de na judge no ka no ni o ka na nko mu ko wia no judge no ne bodyguard ya ono so guard no fie hono mo ano ni sa akrofo emienu kire ka so na mo ba no sikentia ne apaso ene kura wo no mo na hwese kan bi ekro mo bi kokro no ba na so omu di siusu a omu twetwa anwe na bra wa bra nsa na wawu no na nya asam ketua sikentia ene apaso da akrofo je kokro no bo no entia bra post ha se kan da so no we tete siken kure ni bia bi odi sejem no so so roba no eno bi no de kokro no bo no the post ni hu ye no a ono mo pre so na omo eri police na gini tuo no ana police ni so tuo ne kote ana dimaya o otoye no ana chese e kan sa akromfo yi a enam so mo ye mere enti e ka sei o kire se akromfo e wo konfano cha ban ya sabia post fo gina o so den bra wo je ya hwe ni nyina post fo gina wo so tinyame ya adum no ho ba wo mpe na post fo na tase won chichirikete na go na odoma ko ama enei onum akwa gina emre na ya paso no so na da ho no we do di you abodwise ni bia o timi kra di you moto no achia wa no saa na wodi ye nom di kokro no bo no so ho e die ga sa post for dia to dwase uni ya enya de eti amera no mu wo mo so mbebo ban afen so yetimamuni unso obi ye bibi eti amera basa hare so ya post for so tere na muama omuntimi emo omanfo ho ban ti we e asem a asia santimantem he ya omuko wia the appeals court judge and omuko wia no apostle for achi wo ma metu okra kasa wo mo a ye ka sei omugusu ye hwehwemu ansene beto so no perfect busu headman control se nwuma bia wo pedi ama wabofo no wode bia badwa so GS na kato obo ase ahwajatum se ye one more English language history of Ghana RMU computing creative arts science maths ni nada ebusu ewo one more akachi wo bobrem ba bi eton nwoma so benya bi mafato tofi wade enkrata ni nyina bi ye de abadwa so JHS for tables ahodo aboa wo mu ni nyina ye de abawai wo de no to nchen ya wasete mock exams terminal exams midterm exams etibomode ahwe kire kwa okumase eputi oja obense wan kan so dance my first stop Borre mo babia ya ton woma papa bisa perfect series boost wa homani ni 0243 299938 and 0540 755 465 na yemo hwe ni enko homa no so asama ni adri sabe ya mani boni sa akwade asama wono na sasami wodi akire na crime check foundation ene babo no fosama wo mo hwehwem no de betu dwa na woni ohubom mu no ene emna no ene wo mo edi wo mo chemu se asama Yaw Center one more ahye hwehwemu bi de ababeto dwase nei wo ye efieru ho anasa wo ye oba na kwakwa ha dan a wo ye oba de agyagyina yie efieru afo ne bititu ne mema no ene obeto kwa hemu na ntam srade panya asem ketoa no obi ni mo mbotae ne nyina so nte wo mo ye santi akwa homa no so na ye man boni sa akwa de sam wo no ne temu ahodo nyina da ekuta no obedema hen maji tuelo asem ye mu ntiremu ne sei ya elo waka ni nyina na ye ba ya ende saade ya ba betu dwa ye nyina ye tie bi enne no ene se openi ba ko wono mpo de we pet ka se de ka no eye bofoka se bo no ono wo hwe efie no so e de ama landlord ana se efiura ena wakoko di se nyambransem no ama enam so akako pie mu e wo center audi tu dwa eye alternative dispute resolution center no na ni nyina ne se ebra ewuraba no ekotena efie ho no ne bre e a obedi fie 2 years nti obehwe se de abaya kama abetena fie ho na 2 years pe na obedi ndie na e wo se obopin no
na omo ehye empanatwe ase enti baba se omo hye empanatwe ase enu mu no na abaya no enso edan time hye se wo so otu na o say me no hye empanatwe twa ye twempena yi die ene na mema 1 year e de aka ho ya o de 1 year e kan ho enti 1 year no esan eba so ye na so sai treat mu se de ya anamo oni ni etu no abekoso a na watimi no ene na tutu se wutu no wo kwa wonya ne bi enti wo sai extend ba ko ere afba ko tai ade kan ho enti no 1 year no mu no na oba no ene be ma foforo ko fa afuru oni be ma foforo ko fa afuru bre yi si tinja na on ti ade on sama ni mu guso na ma san guso sei ana wa se o ma ni guso ja ni netu ifeba na abase me ma untu na obra odi wa hanachi na ba na de bi abasa na wusi fili ene nam so ba na de ase ni koku pie mu enso ewo ho ewo center na odi tuja no na ndum na ebeda di se be ma no se won ti ase se won ti ase dia empenifo wo mo ewo center ho kase nse ni o ma oba ni sika na on fa ko pe edan foforo na on han on compensate ni se de kana bro focus mu no eno ana compensate no a ono isi ho nto so ye hwehwemu do na ewu se de bi senye be ma be nko na ye sa nyambran se wono ewo ho ewa sha man ho na emu no wono mu a omo eye caretakers omo hwe efie so ya me fie rafo ene efie rafo ni nso e de omo agimu a wo mo eye bi eno na nam so ampani for this report ya babon che se man fon hwe omo yi pa na eno asese be omo ni se e mema no nso ehu sa no na omo se sa ne ya sa na mo de ye dia ene ya sa de yense be tiete mo tinya mo so mo ni fia yanso ya tiete mo yire no mo so na yense no mo enso a ya fie so yi pa ya sa me do ni chemo asama ya e mema no so do mo agimbi so se mo fa ye yire no mo ni yampa no mo dia ene yenso de ehu bagim yenso ya fa mo yire no mo bi pa adi asa nan enti eno e ya dia e koso e wo asama emprempren ya empenimfo e de report aba ba tuja sabri yensa ka bia ye de e ma ye tiefo sa kwade wadama mone untremu a wode adom ye why mati ase fa ile yo yanto asoe ebusiafo yemfa we ntwatoe na emrantie bi yakoto chacha ma posifo achomu asante mantem hanom we chacha ba afosi na sama meje die se etiefu etie pemu nkyeremu pa semre bi etwe Otec FM so ye kan ho asem da bisukura mre bi etwemu Krobea no nyina do ano tum bi kan ho asem ni nyina ne se wonam bi a Dr. Mensa na wo ba ana se wonam adehima honom na oba atwem no no bo se mrante bi asipono e wokwan mfimfini no mo de niam bi agugu so am de hwite brus pepa no de bibi kokko bi atamfimfini to mo de kwa wan sa no de gu ho no wa ba yi de bi kokko no mu na so wadi sika na setense nko na mrante yiye na de omo ye ne se abro omo ye se obo mo atwa ho ahia no na enkrofo mu firi baby fa ko na baaye to utwa mu abatia ba ko se he na wakwada ketekes na de 170 500 cedis no ma me so betu bia bedi o wo gina ho na wo tena no mu wia no mu di usika woni be ba ho so no ye susuro na passport cheto achi nipa nwotwe bi a o kire se sa adwuma wo me di animu wo eye Kumase emonten so na sa nipa nwotwe a ye ka se aposifo achi wo mu wo se no mo wo sa adehima ho no mo street no so ana na omuwa onum eyesa post fa kwachi omo na we Joseph Odum wonye mfrinhia no aduasa baako Dorcas Atanga wonye mfrinhia no aduonum yenu Augustine Ajiman ono so wonye mfrinhia no aduonu nan Ernest Odro 28 years Erica 33 years Akosi Atakari 36 years Anna Mandela Pepra 31 years Agnes Basa 21 years sa nipa ngotwe no susu se omo ye sa Erica nso nya mfrishanda du yasa miensa ye ka sa post for chese wa chew no no obo mabu nu kokose wa wonim kwa kwogina monten so sa chacha to omo ye sa nyina so bu okra pass one scan ya de hye ho ahwe ya obetimi adi wowuo wo so be ye sa bia no ene emra no bedinti DSP Gordon Hianyo kasa de ma post for na de ho krata ba monten Otec FM bia awie yi ya ba chire adia ma monten ma monto chacha monten no a post for se won eba mo so ye be gina we so na edon yi mu Asem Beba Dabi kase a ebo abo anan pon kase so de be somo
ye dia ba wi sem for pen fa dwena ntwibo osi akona na pia afa papilo enuba solomon ni mu asare bia ja sanam nyina ebo nchi don obo nsem ya no a ofa dwon so so ne so de ma pasemakafo ye ya de bra medin ne kwame agene boaten professor kokoto na afa enuba afia aboajewa yes also na Krobea na Yaw Asante wona ne dom di Asem Beba Dabi ato aso asemo a enuba efa sa akode efri ashaman bae no onim ade abaako a esese nipa te ase me se me ye bema na me wo girlfriend na okoma ebia agenim ti hoi ebia me ge no enuba agenimu akofawo na oba na oka kire me se nana agenim fa ofa me no ye by mistake me nyintu having sex with a lady is not by mistake or a lady allowing yourself se bema ne wona enyam from so eye decision what did no what decide ato ho se meye memma me ho kwan ama waye enti ne to de bia se bema pe oba afofra oba no betumi aka se afe ya na yahia ene de me mba me ho kwan ma wo mfa me ebeduru brebi no ono akura atumi de ne ho ba ana wo boso a o si o dia obeye bia no wahu se afa no na wo ya ba ya wakwa akotena fie se wo ye caretaker o se wo ye die ye o hunu se wo rent so ye no o highly dining ma because wo ne wo twempra enti me ena sabre na me ye temuani ana edi a no na me ye presiding we ya meteso a nka mema be ma na kode baby kire se so wakwanyema bansho wakwanyema ba yo nti me ne wo twempna no because say me ne wo netienti ena ma han sa dan ne de ama wa meboa o enti se wakọ na be ma foforo naawo akonyemo wa hunu se bia me metumi anyemo bi ana wo be wo ama me bi no ama be ma foforo anyemo de a se de wanyemo wo no enne se so take responsibility of welfare and well-being what you say enti sebe mema bi nso etode bia moma moni na ho sa de kumase ha nyina bi koso enkra de na ba kwa me kumase ha no ebi koso ma menwew na memfa dan ne ma onfie mienu enti wo behwe no tenant a ukofia ho abaya wo ye tenant wo fie ya da bia fie wura enene ko ne fie wura ko akodim ne ho akodim ida se wanti ase ana se woti ase nya ba ko no amane biem wa amane biem na bia wa amane boyfriend ankasa abafie ho enti e ba sa e fie wura ne sa ga ne nchia ekoso ekoda momoni adwuma eda mo ase adofo yenkase bema no ena ye course no aha ye 102.9 aha ye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no sadwe ye de somo ba bibiara wo bia nenne wa woni ye Facebook ana ye YouTube ne so no braso kire se ye ba be show emfonyina hoduo bia se wo bunya du a wontumi hwe enora ebra yete afidie so a ye de Asem Beba Dabi dwumadie ne sompe ena honorable Adujama ya wo ye presiding member ewo mankranso eno ma yenya nte osan ye mia meba se papa asem sei na esi wo potri kromo ambulance ene passenger car ena aba be kabom ne moja asone enye moja ketwa enora ye breki sa asem no ewa Asem Beba Dabi dwumadie so enora ya mfamfonyini no amfa nkyerɛw akwada ketwa emu mpanyimfo awofo ne abatan sabe emu ya o emu ya ma afidie ne na ha na mentwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa minim wife you know you tested positive.
Aya no mbie no. Say eku malaria mo no nyina. Am ye nyina negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixer no. And wo de we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti pavi e support immune system no. Na plasmox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms. Ete say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no msa. Achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer. Wanom no etutu malaria na sekura. Anya sa ade akohu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi plasmox ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies na heba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto bi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene che wa nwuma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval. Into a bata bia ankoto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko bi kra betumi akochu. Akoton how many students? Na enu kra de. What table no so say hwi. Wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko aputuoja station ho a. Enkran dance mine. First stop. Any o mo ba bia ye tonton books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plasmox. Hepa Plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FD aji edwede nkrato yatum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 Otec 1029Fm 68 05. Be more energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give it go and vitality. They were the thing they do me, come and taste this. Be more energy drink. It give you them. For your party, for your wedding,
It'll give you them. This advert is FDA approved. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Adani mugurura. Otec 102.9 FM. Ubia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na ode ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Openya wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no wo ye modwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahode ni ahode ni wo dia. Eni se ame no kasa no pay. Enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye. Wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwebi. Pata ya kede na ade ache na ade asobi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem ya dini wo mo kwani kwa na yituo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpa aba mo da so busua ye waduma na papa we die ne kense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkyire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye na ya na mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyiraw, nyame ntu wonkwam. Ene dwumadi a wudi, sede wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nyame hyiraw, nyame ma wo yini nche. Nyankopon ma wo yini nche, nyame ma wasefo nyina yini nche. Krobea, mera ho. Na nyame yi wo ma ye se, nyame yi wo ma ye se beboye. Hwe program ya mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no bi bu sese hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kando hwan ni amenu ka mimi nibio mira ho masu awie matini so awie na me no kasa nti de me ka chen nyame hyiraw nyame hyiraw nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wa wie beba nse faso bi ama nti me siraw enkasa ma breda kwaso ye nyame be hyiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso baba. I say amanfo akabia Makina. Oma futue usum say. Futue enedwuma. Se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia a wo bepe. Mpe we no an ye je kushina no ne. Ontu. Tunan ontu. Mate. Se o so obi tu ama wa. 102.9 FM. Okay, mate. Any das. Ile
ye ɛna aseɛ ne nkamfoɔ ɛne yɛde ma udin kronkron no adɔfoɔ ne adehyeɛ awia yi yɛma yɛn ho aha awia yi yɛma yɛn ho akɔ aba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha yɛ Otec 102.9 FM sunie ɛna awia yi asan yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna ɛbɛsom na dwumadie yi da biara da wɔ afidie so ɔsiehyia asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na dwumadie a yɛdie yi yɛyɛ live wɔ yɛn social media handles ne so ɛna awia yi sɛ wo join ne yɛn a wada meburu ɛyɛ ahyɛ ɛyɛ reposti ma wunuanom nso nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi ntie ɛmfamfiri timeline na wonya bi nso nhwɛ kyerɛ sɛ ade a wuwu sua no unua nso benya bi asua yɛn nyinaa yɛbɛka abomu asua de akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na no aboa tutu yanamɔn enso de asie awia yɛ kan fa comment nso tum oba comment section hɔ a wadwenkyerɛ bi a wowɔ no fa tum ba bi a wowɔ a wode ba no na de aka ho bi de atum ama yɛn yɛbɛgye na yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie yi so na yɛde ama wo awia yɛnuanom Be Love Radio foɔ ɔnom wɔ Spain abuchiman no mu ɛna awia yi ɔnom fa dwumadie no live ɛwɔ Spain man no mu ɛna United Kingdom foɔ yɛwɔ GN Radio foɔ wɔ hɔ awia yɛda mo ase eburu yɛwɔ Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Beni Radio ɛna Sahara Radio ɔnom nyinaa nso wɔ UK man no mu ɛna awia Nyankopɔn hyira wɔn yɛda wɔn ase nso sɛ wɔn yɛfidie no da ha na wɔfa dwumadie yi amanuanom nso anya bi atie yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV wɔ Paris France abuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM wɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛno deɛ wɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ɛna wia yi yɛn nyinaa ne aka bom na yɛde Asem Beba Dabi dwumadie yi ɛba abɛsom ɛna mosomfo Krobea Nana Yaw Asante nie ɛna wia yi ɔgye aman nie magie adwa ewe afidie yi so apese makana na nie awia matena se Krobea jata mene wahia na yema yen ho ye ahia na yema yen ho ha yema yen ho nso akwaba kire se yabɔ mpuni mpui ubesua de mensu mesua de ye nyina ye betie bi afiri yen ho ye de ato ye nkotokuom na aboa yen ama ya na muntuo nso atutu asiye ene mabedwafo wa ha eja kwa me wa ha oba de akia me wa ha jataba wa ha se wo kontentan ne so a kwadwomo ono nso wo ho spices man e wo ho e na afei evil man ono nso wo ho ena wi squad ne doso na ye nyina nso ene aka bomu awia yi ye ba besom oba de akia me akwa aba ye ja akra umpom te say oh Nyankopɔn adome ho ye pa na nso so ordinance asan afem yen enenso ye ukuada bosome march no ne de toso 9 ne ese Nyankopɔn ya adom a efiade edi animu yi ya afofida ye ba akɔmaache ye kɔ akɔmaache enti efiada de ye madwuma ye be kɔ akɔmaache sen ko ma echinanke ye de koye training se match pass ne ya ne ye hu training yewo dem o sori anopa odi eyi be sima no minute na se me ka so ma wo mo me kura me bo pa ya o ma me pa ya mo ka me ka bia na adwuma wura ate o si ya wa dem fa nko training fiada na mo asa dia ko ma ne ke ne mienu nya mo o dia fa fiada na nko maache ye fa nko maache yaza go finti be suwa gutu eja kwa be wo ho na me wo pa okay enenso ya sa hia eneye ukuada enenso ye ba besom yeah enesom no ensem no ebi wo ho na yehia seya yesua de ne ye kire ye ho ade very good enti adofo mabedwafo na wate wonka no ena wie engine room jataba ono nso wa ha ena wie yaboafo a ono ta yachi amia ba besom ono nso nyina kan ye hu bi ena na wie me ne wahia ye ba besom nene
asɛm a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ɛne sɛ ma w'ani nsɔ deɛ wowɔ na mebusa ɛna wia yi sɛ wokɔ English kasa animu a sɛ yɛka sɛ ma w'ani nsɔ neɛ wowɔ a wobɛka ne borɔfo sɛ obi sɛ make your eye collect what you have ɛno yɛ ɔgɔrɔmɛnsa ne kan obi nso sɛ be content with what you have ɛno nso yɛ miva ama ɔne ne nuanom ɛne kan ɛna wia yi mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ deɛ wowɔ no awisia yi ɛyɛ ama w'ani nsɔ na wosikani bia ni hɔ a nipo na bayerɛ ahye bra ɛdagya mu ma w'ani nsɔ ɔba nkyi o hwɛ so na kusa ɛno no ɔde ɔdoma nkoma de adom wo na wonhwɛ kwakua nansenie sɛ yɛba ɔbɔ adeɛ ne ntotoyɛ ɛne ne nhyehyɛyɛ mu a kwakua nanse deɛ ɛbere biara wonim sɛ wonim nyansa sene wo biara ɛwɔ wiase muntie deɛ meka ne yie o kwakua nanse na ni ate na kwaku tumi sesa ewiase nyansa nyinaa wɔso wɔde furu dua na wɔde akosi dua na pampam wɔnam a wɔkɔ no wɔde nafu atare dua ne ho nyinaa sɛ na nyansa na etigu wahu ni nyansa dodoɔ no ebewi ase no na mmoa wɔkwaye ne mu nyinaa no nyansa no wɔnom wanya bi na nei na na kyekyedeɛ ɛna ɔte ne fie ɛna ɔse na mankɔ baabia yi deɛ mɛyɛ ne sɛ mɛbɔ me nkwan na meka yi me ho nso nyɛ dɛ enka minya apɔnkye nkwan a enka medi nanso me ho nso sɛ enka minya akokɔ nkwan a enka medi nanso me ho nso enti deɛ mɛyɛ ne sɛ mɛtɔ mi koobi mɛtɔ me momone na matɔ mɛma ne na matɔ awurafua ɛne nsesaawa mɛgyegye ne nkakra kyerɛ sɛ me ho nso apɔnkyenam me ho nso akokɔ nam enti saa ɛnam yi ɛna mede bɛyɛ me nkwan monhwɛ na na kyekyedeɛ de kurokyia nkakrakra wakɔdwam na sɛ wɔkɔ nyinaa na kwakua nanse nso tɛsoro wahunu sɛ na na kyekyedeɛ ɛba bɛyɛ aduane enti ɛne ma memfa m'ani ni akyiri na menhwɛ deɛ na na ɛba bɛyɛ muntie o na na kɔdi ne dwa wabɛhyɛ ni n'aduane hwase ya watwitwi ni mako ni gene nom ne adeɛ de ne nsesa wa ne nam nkae no de afrafra wɔ kwanse ni mu de asiso a wɔkye wakye ho ahwie ne nneɔma ahyɛ ne nkwan no de asigya so afei de ɛsɛ so ɔyɔ ɛne so ɔkɔtena mukaase hɔ na wodwa ne banche na wɔma nkwan no si egya ne so ɛwɔ adi hɔ afei muntie kwakua nanse nso wɔtɛsoro hɔ a wɔtɛsoro hɔ yi wɔnya nkwan a nkɔbɛnom adwomɔne aba ne tirim ɛna ɔyɛ ne sɛ ne yɛte saa deɛ a ma me nso menya nkakrakra na menkɔ ntekuma ne fie hɔ mehu sɛ ntekuma waku nkokɔ na neɛ menkɔfa akokɔ no ne serɛ no mmienu na memfa mmra mɛtwɔko ɛwɔ akyekyedeɛ kwansɛ ni mu anya biara no ne mako ne nyaadoa ne nkontomire na mpankyiri bi a watwitwitwi enkyiri bi a wɔde tututumu no ebewura akokɔ nam ne ho sɛ bɛyɛ a mewie pɛ metumi aba no mabɛbɔ na na akyekyedeɛ adwen na metumi agye makokɔ sere no meka yi na ne anansi dimirika wakontekuma fie wakɔwurawuram ampani ampa ne nuane ampa wakɔyi akokɔ sere mako mienu de mu odu wɔne namu oduru na na fie hɔ no wahɛha obi ama wahu sɛ baabi a nana hyɛ no wɔhunu baabi a nkwan ne sie wagyae akokɔ sere no yɛtutu ho kama yanka ntekuma nso de bɛyɛ na aduane o wɔde aba bɛto na na akyekyedeɛ kwansɛ ni mu ɛne ehuru ɔno nso tɛ baabi sere yie nkyɛ menya biawe ɛnkyɛ me nso menya biawe na yɛkan na na akyekyedeɛ pie nkwan na hu nkwan nso de ehu saa ɛnam wɔ mu a ɛyɛ nam no taabu afo nkatachie ɛwɔ nkwan ne mu ɛne wei kɔ na wei abɛyi ne ti na wei abɛtɛ hɔ na na bɛgyina ne nkwan ne ho no wɔde ne nsa gu ne bo hwɛ ne nkwan n'ani a no ohu sɛ akokɔ sere mienu
ene gu ne nkwan ni mu yi ene wo se edi anwanwade nie me kwa dwomi ma anto akokɔ sebe me ho nso eye me kwa obi ema ne ene kakonom enam totoye na afei de akokɔ sere ogede yi ewo me kwanse yi mu mundie ne yo akokɔ sere awie yi ogede yi dia kwa akwaba ne se ente kuma nso aba be hunu se na akokɔ sra yira enti wono nso de namu no opai ene wokobo oposifo amane wo twen na ye posi commander wo suspect hwan me ka sei ananse hu se posi abam commander na ankasa si fom wo twen enti ene se wanya fast yankoyi ne hu amfrim na nhwehwemu di wono ananse ho ba be bombi pe asemu asi wasi ye ente kuma medie mi hu yo medimani hui na na chechede na eye nkwan woni fie ho muntini hwase etuo commander mese mo mienko enkwan na wo ye no ntekuma akokɔ sere mienu na ayira no mokɔ achechede kwanse mu a mubehu ananse de wakoye nie wo wadwomoni a wo fa ye no afedi ehwe o obi a wotini ba bia na ne honso akokɔ nam ne aponkyenam enti wakoye ni podwa a wo bedi na ade no wo kokka na to asem mu ene commander wotwe ntekuma ene ne ma kwakua na nsidi animu gangaria ena pan ene achichide fie ho afi ye ba ya commanders na achichide sionkwa no ye the suspect yabo adan a ose ntekuma kokɔ nam a wakɔtɔ de be ye na duane ya bewia na kwakua na nsese wona wo ye nkwan wona bewia aye enti emra mehwe wo nkwam wasi o kwansanu ne sigya ne so no montie mumfa nkwantiri ni num afeye num ne yehu adwen yehu kobi yehu kako arefia ene nsesawa ye num kwan mu akiri kona bia kokɔ nam nim na commander se eja ananse ede entro na watwa ede ato na na chechede so saa no na yeina entate atwam ananse wo kwa akɔfa akokɔ sere no se na ntate anam ho awu huye ena ntate abai no se hwe ananse o na de ananse yoye nie ene ye kan afei posini ɔtwe wonne kura ananse epachi akokɔ nam ne wai ɔse menso na mi pe bia wie nti se be ye nkwan ni be wurawura nam ni nti me de ba be gu na na achechede nkwan nim wo se enu nti na wunya agidie ka se achechede na aba be wia no wo se afa yesna na achechede enam ne wei o se mpanyimfo nye se nam no na ngume nkwan ni mu ne gum na emum me ko dwa so no ma nto akokɔ sere enti se mato adwene atokako atokobi mato mense saawa na se mabehunu akokɔ sere wo me kwanse mu a akokɔ sere pɛdeɛ wo me kwanse mu enti minsumi yi mimpaase munti me di akogu ha ye ko yegu se ye ya make say na madanse antati abedi ye nti kwaku ananse ɔtwe posi commander ɔna kwa akɔhye afiase wahu se ne wiase etie sankana na chechidie behunu se akokɔ sere egu nkwan ni mu ene waka se Awurade Nyankopɔn na ati abereme ene wama makokɔ sere anka saa brinka na chechidie ne dem onipa da sani de wan pre ampa anka ho no se beka ho a dwene hu mienu ma wani nso de wowo na wa ma wani anso a ekine bi e do beka akoto asem ene wie Krobea masemu eni obade achiame akra asem pane adwempe ba chichidie trimu nti wakwati asem no
Monica sa yɛna nyame ase na yɛnkyɛ yɛtiefo nyina tuturu ɔmo ɔmo bie mu wɔ me ayɛ bi no ɛte sɛ ɛda amoa tano so na Pentecost Central hɔnom na wɔ na mazi deɛ bɔga ne frɛ wɔ saa wɔ bie mu wɔ baabi a ɔtɔn ne ma ne menu aba dina akra ewiase a yɛwei ma wani nso nea wowɔ ma wani enkɔbere wɔ bi deɛ akwatie hiani wɔsi esini ya ɛbɛsome sɛ akyekyedeɛ a manani anna hɔ a nke wiase no nanka wanya amane na enso so akyekyedeɛ ehunu sɛ daabi deɛ me wɔ no mepɛ no a kobi na metɔɔyɛ adwene na metɔɔyɛ ma ntɔ akokɔ na kobi mewo adwene kobi mewo akokɔ nan ɛwɔ me nkwan mu enti daabi efiri baabi na ɛba die ni hɔ no ya empere sɛ ɛbɛba sɛ eniema bi kɔso wɔ wakwan mu na sɛ wanhwɛ ne yie na sɛ o ma ho kwan a ebetumi adi unya efiri sɛ Krobea Asante kotokɔ sɛ wota afa asase de bibiri ba ɛda ne okoro no bɔ da bia wo nam manya sika da bia menya manya sika oba ebefira bɔ unya ne ɔsɛ na asase de unya ne he ɔsɛ me fa na bɔnten a beye na beduru ba bi no na nya bɔnten na no ɔfa na emum no ɔfa na obi dem enti akyekyedeɛ ani ba ne ho so hunu sɛ da bi ma nkɔtɔ akokɔ enti me ma ne nya me de efiri sɛ nyankopɔn kora me som no no ɔntɔ akokɔ enam emegu amanfo nkwan mu saa ne sɛ enti ne ba bi efire na ho nyo enti ma me nyim firim sɛ bɛ ya die besie bia no senka o ma ne ye ne me mu miniska enu menya akokɔ nam kokɔ nam kura me wi bia che edu wedie e wade me danse e wa ko dia danse ye e wa so de se me nko na me ye nkwan a nam free heaven e be kokɔ nam be gu mu enka wo ye sa se kim enka ne ho kire no sure abusua obi chawade bebre obi ta chawade bebre ya adwen ho mienu na bisa sɛ he ne firi na die ntira o cheme saa die wi good odwen saa nsɛm we hu mienu a ɛbɛboa ama wotimi akɔwanim ɛma asɛm ɛmeto kwan so meda se ɛno yɛ oba de achia me ɛnɛ pinned by them anabem which is okay whatever osina na Krobea you are my crush why mate meda se me your crush ogoro mensa and was ya cry ya Krobea Asante and o ventures for manso asuomino yenso ye waha love God okay or say good morning nana ya Krobea Asante oni wa bedwafo akra nam hote sei nyankopon ya dom yenso ye hoye and Emmanuel Lata and was say greediness se woma wani bre ade bibria nana Krobea eda wuafa o wasemu a wakan nei emu edu yankopon ne bambofo Lydia Manu ene o se akra ya Krobea Asante chia obo ade ma me wate sister Lydia Germany ena me nso me wo mate eburu ono nso da ase jeoso se awie o chia no ene edureta ene o se akra ya Krobea Asante ene yenso ye monta wa ha yankopon enhirao yate makion ene o se akra Dubai fo yenso ye wa ahoma ne so na Krobea ye monitor show no yankopon nya mo kese ontutumu anamo nsiye na wo moa mo ewo akwanuasa hoduo nyina mu yeda mo nso ase ena amankwa ba Steve ena o se akra Krobea oni ukriu awia ye chiachia mo ena awia yenso ye kam ho ye mamo akwa aba na ye nka nkyere mo se ye hiehyia nso yenso ye da ase ama miva ena o se akra Krobea awia yenso ye da wase pa wate yankopon hirawo ene asemo a wonso ode ato ye nimu yi ene Zalzup TV ene o say I'm monitoring your show nana ya Krobea Asante me wo bosore mate eburu ye da ase bosore de hye beta ene o say akrama han ene wi yenso ye kan ho ha o jumper ene o say nana I'm always grateful wo futu ya wo de maye wo dwuma die so no nana eboa ye ni o you are looking good too me da ase eburu me de hye yankopon so enhirao okay enura enkomo na ye bo na emputuprumu a Asem Beba twafam eye akwanhia esiye ewo potiri krom enura na anibraba ewo afidie yi so emputuprumu
ɛna assembly member was aye presiding member o mankranso honorable Ishmael Ajimadua ɛto yɛ nkra sɛ paape akwanhyia bi asio aha ɛyɛ akwanhyia bɛn yɛnkonkotia ɛyɛ ambulance akwanhyia ntansie ɛna asie kyerɛ sɛ kai ɛde obi fribunu mam ɛna ɛba Asante mam kɔmfo anɔkye ha yɛnhunu deɛ yɛyɛ kaya wɔno nso alodi afiri Asante mam na wɔno nso ani kyerɛ bunu mam wɔno mu akɔ bom pan ɛwɔ potiri krum ama nipa a ɛfa so ɛhwere wɔn kwa na nya asɛm ketoa ɛnra ɛnam bre ni nti antumi ankyerɛ wo mfonyini no ɛna awia yi mfonyini no braso bi na bra behwe bi de edi kan ɛyɛ video oba de achia me akra wo hu de enipa na sam ho sa no kai enipa na sam form sa no ha enipa na sam form sa no ye ewrade ba ko de ohwe a wotea mu se echi o ka sa no a na nanum ba ye he ye abusuafo kai akra we di ano de because I say ba akokra ne nan kra ye hey enu akwanhyia na no hye ye nipa wie ye nya fe kofo froso me kwaba kofo froso me kwabo pasinya ka ni ka chika de pasinya ka ni ye ya enimu ne de say head to head collision ye and the hu ye head to head oh head to head kai head to head any see won hwebi ka na science you know ka ni o science ntoma pasinya card emu nkodwa ni nyina tutu pasinya card no o de to so ane e ka ho asem creative pasinya card no afehwe ambulance no nso nie ye ambulance kai onu tu nanimu ni die a head to head kai esunyane fo ambulance yo ho eye de sent de oh mama sentene samra mama sentene St Mary Catholic Hospital St Mary Catholic Hospital St Mary Catholic Hospital ambulance GV 527-23 ambulance no animu to animu drobo we nye sunya drobo waya de drobo St Mary Catholic Hospital drobo nasa okay sunya diocese we ya drobo for de eno no fire for ba ho no na omo horo kwan mu moja no ne kai na say engine na atu da ho no ka bi engine atu da ho ka bi engine ana da hwe on say engine bi da nchen ho hey na ka engine so timi tu sa akwanhyia no eno no ye we na pasinya car ne de na eno na engine timi tu sa pasinya car na engine tu sa no akwanhyia sia maka ni ka engine tu adanchen se ne a fitafo be se engine bo nyankopon hu ye mobo wallahi nyankopon hu ye mobo ade okoba wadi afiu shekano koba wadi afiu shekano okoba wadi afiu we no asai biyo ko untumi repair biyo ana bibia o repair nyeye condemn this year aye condemn bibia chances ni nyina be moamoa chances ni nyina be koakoa ehu okay enti adem for mo kransie ye after to wika na ba be peja peja ni nsunie is a peja okay hospital de enu ne din kan peja ye di kan ya peja no na wade akọ creativity me da say arofo enti got anim no moja pram ni party sensuo eni enwunu
Yankopɔn hu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa yɛ mfomsoɔ ɛnso nkyɛ yɛn. Awura a wote m'anim ha bɛn afidie no akɔ aba. Ɔho te sɛ nyame adom me ho yɛ. Yɛfrɛ wo sɛ awura mpacho dio dudu na anim ni ata. Yɛde ata Elizabeth ata. Ata Elizabeth. Ata wote he? Mpacho se dia meti adesa na minimi kunu ne wo sunyan tano so. Ba se dia wote he? Adesna. Adesna honya onu kunu na ti obi o. Pacho dabi. Waja awade. Awade ne yenya ye na awade no de koye ne se. Waja awade. Pacho dabi. Me musa nkyeremu. Pacho dabi. Ade wa ware dodo se wo wiase. Ba ku ade to sumie no ni we. Wa ware mpre no. First one na ne ti osunya ita no so no. Omunyina no mo the same Krobea koso. E osunya ho a. Ti se ya second one nso agu. Obde me mfanasa. Enwu awade no no wo so nware mbiem. Enti ekonkon ho. O maye say. Ya ngasa me maye sis en ba ko afrim. Ti umanum. Ene wo ho sisia. Wo ya adwuma be wa desna. O adesa de me ba ho nche. Me ba ho be 3 months ni. Enche. No ya ni mu nambai. Enti wonye hwe. Pacho dabi. Onye hwe. Okay. Na afri he. Me ye nofuni. Ufri he. Me free Bolega. Enti wo ya die ni frafra. Wo ya frafra ni. Na frafra ni ye fra wa ta Elizabeth. O fra uni frafra ni. Ya ma frafra ni. Okay, ye frafra di interphobia ye fra no awene na anaba. Nti ye fra wa awene na anaba. Okay, me ye payini di awene na me di anaba. Wo ye kakra. Nti kakra ya anaba. Ena panyi ye awene. Na panyi we o sunya ho. Tano sunya. Ehwa na namu nyina amote. Ye woni ye nyinyini ye me ware ye. Okay. Ene awia yi anaba edi asem ena ede waba yenim ha hyase entunsi mfimfini na bowu nkuru na yente wase de ena ede waba o mpanyi pacho me da ase de ndem so amedi abedu ha se me kunu medika wo miensa na meja wade na medito wa na jamba ba koyar tie didima na makuma ba ko mpaibo bi wo park so no oba no ewe hefa ewo sunya tano so park so mpaibo nti o na makuma ne ba no be frem se sister ta yenko mpaibo mi na msi dabi mi de mba no mi de na ko mpaibo ama ko wo mu ko akokumi nti mi de mi nko bi mi de mi ko mabre o sister mi yenko na msi yo de me wo na msole na me ko mpaibo ni bi wo park no so me ko ye no kra ni nyame anim ohu mi a na o se wo ma hada bra why na ka say be ma na ma ware no sofo no sa bread ye se no won ware da bi no woni me kra to aso nti me koye no so wo ma hada na bra nti me koye no so wo ma da fansa tu minsem me de minsa tu ni nseyem no so ma me hu se nkola emema miyenu baba ko jira nche na ba ne yare nam so nyame anu kwanu odifo no kore sa kola ne de wo yare no se wo yale dia bia brafie ne nkomo ho no me ni woni ne nipa ye den ewa nam se mpacho mate enti e wo wa da me ko no no ka che me se wo ko ni ho wo fie a free park so mpai ba ba fie sese no wo ye cancel no wo fie na enwumre no akoye mpai bo no wo park so okay enti edu yo no ka che me se me menti me ko ho no wo fie no ka che me se maame wo ba na ye hunhum yale no kra ni nyame eye efom yade ni bi enti wo se ye hunhum yale enti no menya dan me mu afode kakra na won toto no ma no mfanye akola ne yade ne yade emam na msiyo enti wono me diskane ma no no odi tu manim se wo kun nam so odi fo me ni sa akola no papa wale ye na ye jaye me fa be ma bi na di me ba no se di wo yale mo chete ni di me pese me wale bi me fa be ma bi abi sa bre o ma ni skase ya ansa no obebu sa so wo kun no be 100 cedis be 100 cedis okay nti wa kan se ya kire no ena ye dey enti wono nam se me die me mfa be ma bi abi visa akola ne ya de no o ka che me se oh mame
me so kura me wani problem enti no me so be man pewa o mpe oba enti me de me ware onambom me de me sa akula ne yale odifo na e ka se nkyerɛ so be ware me wo be sa akula ne yale na me so yo so be bo me de me no ntwempana na mbom ye wo no for amamre wo me so me papa no so wo ba kuro ni so no wa anko na chinti no wo de asantefo ni bi ya abusua se bia nke se mini wo na me firi mu a ode bonofo ni bi ya abusua se nke se woni ho na se wo wu a omunhwe na chi ya den ema no na me so me ko enti be ma no mu ka chem na me ko bo ma me ama ne yesu me ne me ma me nti kuro ba akoso na me ko bo ma me ama ne se be ma ne se obeyi ware me na obebo ma ba na me ka chem ma me se ma ebe ya me yenko nof enko ye amamlen na ma me se wo papa ewu no wodi na chi jai enti me yenko wo papa no ne ekwa ne papa ne se ono de papa no de oka ye no won de obedi so na mbom miripa mu no ye bibia asante mamre wia no fa mamre nso emmomodian se bekọ akoye no so ede afiri ho be ma nso jitu mu menini mienu kokko ma asam de oka kire me se wo ye asante mamre fi se onam so nyame adwuma na wo ye no wontimi mu adwama wo nipa ni sunti no wo be ye me asante mamre na miripa mu onyiska akoye me ho ade e wo north ampa o ye me ho ade e wo asole dem e ye me ho ade wo fie na mbom north de ne de wankwankoye enti yedidi mu a na nyame nkyade kakrakra na wo se wo nya santini ade na opene se wo mfa santi amamre kwan so na enye okwa ade papa enu de no kra ba ko se nam se me papa ne ka se woni ho na papa ne nhwe na chima no na otia na meti ase se enti wa yawie enti o ye no me de me ne wuti sa walefo ne kunu ye ni yeti abusuafiem na ye cancel no enti bo anam se bema ye frosika kakra nya ye die enkwa ni mu na ebom bomadia me yefanko koto bank bi uso na usave sika wo nsuate bank ti me yefanko to ni enya kakaka ni entoprot ni etoprot wa yenya ye ko ba pata bi kwani ya atakwa misiso ye beda na busuafie mu de e wote na yemfa nyanya me adwuma ampa wote mase kakra ni yekoto one prot okoto prot no ni ye de bre ebre ni pamprosisi ye tie sisi hwa na ne ye mpa ibon e wota no so hwa nti ye no ene kakra ne yesi atakwa me baako ene ne yedam nti kakra na nyame so bo aye na atakwa me ne ye bebubu no asi asole dan asi edan boss quarters ene asole dan nyina ye fitwahia ye titibu kama mi kunu boni me ne wote ne boni bi anim ye walefo de me ne wa wo nkola me nsanti boni bi anim o krame a wo sema me komantensi aba bisi papa yo ewe o kramante o ya o krame se me komantensi onim krokru a wo koso mountains no to aso to o krame a o se me komisi yo bi wo ho a wo se obi invite me se me mra me ye mpai bobi ma no na nokro ne nyamie no me de me nyina ntwa kontompo wo ani problem na nso no wo gina wo ohun kala nanso ewo hwa na nani so ne ye eye ne bisibisi enti ewo wa wutimi frɛ obi driver ni bi wo wa oji wo mo number bi ba mpa ibo ni to timi gi bi nim number say mi ko ba bi a be fa me ye de ekɔ enti ewo wa na me wo wa betimi aba se be ye wayi a wo wa na obi aba madam wo mani be se pion uni uku be me uku no ai eye sa no ma ni bi o mu ye mi interview mi so ma dwene nkwaso se bi akɔ ba afoforo na bia o mu ye me interview no enti me wo ma na mate no se mi kuna kofa ba bi wo ba bi mi busa na o se nye no kore meti ane se ase me di wo kunu ko radio so ba wo penu kunu na me di America ma ko yiska ndipa ne se send mi ska no wan send mi ska me tumi yi mi hu adi nkyere na ma fra mi kunu me di na ko che me se papa ka no kore kyere me wo se meka emum me di ba ne di ma fa na me na atena me na da no waka no kora na kyerɛ mo dem se kwan be ne be fa so nipa ne se me de me yim hodi wo ya me de no be ko radio so na me yan kasa wo te meju sei me kasa dentin me ya ma pani pana cha wo se ma me se de wo si wa akoma na wo kasa da wo kasa kyerɛ me ntino ka wo kunu wo twene tan nso me de ne be ko nso wo aba mu ntino me nya ne santi wa de wo akoma ne ma ko sandis ka bi wa 5 million na me de mani pan ne pan se so wo ti se evidence bia bomidu ya me so mate eno wo nti na akwakoda wodi ayamia fe kura di ekumi kura twa me se akire ya me wana ba bia ba maame wukunu misian woni na wo nkura me nsam se yo eni me kofie bi to ayeso me kwa ba okoya na oba ya na wakwa akwaji bla no number se bla na ye dunsini na wakwa na waka jan se bla
me pe o number de me bra na ntwie bia yela enti no me pese wo boa me na bra na di ne number ma na okodu ye no me kunu dan me kunu hu pem ni se ya be ma adan wasia me ma me nani ma me afiri me ko chechen card enti me binam se obi a woni me kan se wonya nkwa na adan ne de wo yesa wose me ko na board no ma share ne bag no skoy me wo wa me so nyukura ni nyame ni me ye ba bi a 7 me nye ba me tena faako me bra me mogya ni mo ku adwuma mu pa se me pese boa be ma no me ye de ye ko yanim nti me nye ba me tena se me tena se adwodwo me se me kunu ye di fo nti no me nya adwuma nti me wa fom no ofre me maame aden wosia me fon ene me touch mu na ko gya ma me to ene me yam me sika wo so nyina ayira na me se papa na aden wo ma me yam shi me se obi anu ada wo ko na ede me kodu fie me no adua na me kunu ni adenya wo se wo hu de oya nam se you me wo ha na sa bla dunsini no efre me se ono so wo ntafo no so makra so me efre me koya bla ne se ma me tena se me tena se no se yedi na me yedi no se wukunu akofa baabi na baabi ba ha se ba no agye me number se o de kwama ne bra na asem o kan ono atwetwe na so ene hwa bra ne se me tena se ne sister ne se ai wo se bra ne ye widini na bra ne kunkum nipa na me nua be ma ne bra no ade nti na wo kwan se o gye bra ne number na wo se obi a me bra pe mu na me ye yi no one ne kasa ya fedoro ka jensan me ni yire me yire ye baifo me yire kura ho nya akono me ne da kura be man sori ene ye nsem die papa o ka kire hwan onu ne ka kire bra na onu ye di trick ko we bra na wo je ne number no ene bra no sister ne je number no onu bom kire bra ne say odifo no sister na wo fi oye ne den ene wo se eye ne yire na wo ne na abrabo na hyase nyina o mabo bra no ene wo se ene odifo ne matena na se ni se no wo se ne yire eye baifo na ne yire wapam ne yire adan afira sori dem na ne yire ni wobiem nti wone ne batana na wono so di akire wono ne na atana wonim hwe eno yese wono so wo tiresi no de wobehwe nti wo bakura wankra no wobehu lady no wofie wono se eno kora ne yire no ansa na ga ne bebom nkire mu se ni se no wo se me ne yire ye baifo na ne yire ekura no wone ne dakora ne bema nsori nti no wapam ne yire no wo de beto so no kire mu kire blano nti blano so woni blano ye ko no onu ma me betena ase na odi two speakers se mintie die ekoso no ne oba na ekasa ene oba na ekasa ansem we nyina na edi kire bla na wo ye aduro na ga no koye ni interview so wo pene number dia akoma ne bra no nti woni ni di nkoma sa na me so wo ka chem se mentena ase na mentena ase nti mentena ase ya woni ni di nkoma na wie no si sister winua ba no waba ene wo de ma me na sister me pa chu na die na ekoso no se wukunu we di boni ni papa wukunu ni mi atena ache wukunu wono kura me dan so kura be pa so kura aboso nyina de amami na wukunu se wunya ba wono da kura ne be man sori na wukura so ye baifo nto apam wafiri nto ni yire na obi esane ya ne ba yale ofie ho na wono no aduane ma no otua ne ka na mse sister me so na me ba yale ene se me di hu na me de ware no enti me to me nya has go me de me kunu no na me ne te no wose ni hukunu won ka no kore na hukunu se ni se no wo ye na me de trick ene de wi bra no je ne number se me bra me de number no koma me bra no mahunu kure wom no so ni yire na sister me da no se fe sister ka me na hyede mo an ka wo so hu babi owo ka ni wo do bewu anko bewu ana me ka te sister me da se wo bi wo ma ne timi ba fie no se phone no touch ne yam no me na me giye ne sika bi wo so me na me giye no ofre ni nua baako no wodomase no ofre ne se o mra memfa no emfiri honom ne bra ne so na ya no wodin sa wone no kontimi de minim kukoma sansa wono kwa asole no okoye mpa bo na tese kwatana gan na ni nua ne de ne ko lady no wonti asem ne si ya ne die wono ne rush friend fast say o mra wo no mefa no na ge na agi me one we asem ne si ya no ye fast friend no ansa na ge na egi touch ne yam ni nyina enti me die empana na sizi sofo no odifo ne touch ene ne yam ene ono nso amani ni ase ni nua mefa no sika na wo so ni nyina ge ne ma ne sende ni nyina okay sika na wo so o se de no ebeburu 20 million kra o ma ne sende sika ene ono ba fie be ka kire o se phone no ayede ayira akromfo age okam enti wahunu no kra na ye de hu no kra no ne de me fa ne se o yere ni okunu agade ye de nya be ma de akono ye den e wo ho
ekoso ye saa de bia na ma kasa wo fie ho ma asem ne de oye na oye a members fo ne de omu nyini o onu no be ma ne de na obeka kire members fo no eno na omu gidi na me ba ne de me ka omu nyini enti na akoso a na won so ka kire members fo no me members fo no o ka woni ukunu ntam asem kire members fo no de kwaye ni na wo ka me nka na nipa ba ako awonu de oye panyini onna de eba ma me ma ka asem no wonu ne de ka asem no kire members ni bi na o ma bibu sem se sof ma me etisa enti me so me won kire mu ese me kirem okay enti akoswa na ye de enti ewi akire no de be ya ne se papa no beku banku o me bodam wonu so abibia woni ne ka asem na wodi nani no de ka ye a schools enti wo begie di se nani no ha no wontimi nyesa me so me hwe nipa me ne natena kyede minim esu a ewori mu ntimi ntwatoro wo ba de anim emfa nto no so enti me hwe ye na meku mebo da nam se daabi mema police fo ate nam so me ko report ma police fo me report ma police fo na mo to msafre papa no na papa no ba no mo se wo ba yi se be ma no one na wale waso o meku no so me de no kore mba no de bi o ka chem se be ma ne so obekumi 4 times ni na egbom no police fo no busa papa ne se wotu ho na mo be ne papa ne se no kore on de wo hu se aya wale sem enti no on de on pa wale go nkola ni nti on pa wale go nti no openka bom timi de mba ne ka me kasa kire ne se onya hwe ne hontinam enti koso an papa police station wo mutu yefo no mutu be ma ne fo ne ye san ko fie ne ye kotenai yeti wa mi hu de ye papa yi sa wa san ko fo ba foforo enti wo tete me mpew wutani aboa wo tu wo ye ba wo banchase ba te se wo da banchase na pa blocks de mada wa ye hu se wani adin efi ha metu eni wotimi tu me ho a tu me nuan panyini ho nyina de ni skirt fi ni skirt se de atwa ne twaba nyina wo ka kire no odi fo do na tumi keka sa nsem we nyina me se wotimi ka so me se so pa wo mra ha we recording no me de me record na wo ho mo betimi abọ na mo tie bi wotimi tu me nuan ho me ho kura dwiri me ho be dwiri mu nipa de sani we say wotimi tu me ha me ho tu me nua pa ni de ne tamfo no ne tamfo ni mata no the time for one for me ni nu akwa no do na suko na me sisa de a meku no do so na me kotena mata ne nche wiase no kore kan ye ba ko me kotena mata ne nche me hwe sai abusua na mta wade achi no eni be ma no be kodwa atoa aka se o me yire frifie ni nsiesie ntam ni enkonkotena no daabi me te wa na mte sai wakofo ba foforo ni na betena fie ho fie aye yasi no ena me se me de papa me to no ye ntafo ye ne adin so no me de no ma bi wo ha me wo fom enti me so ma ye madwin se me nkofi ho na me hwe ma hwa ma na ketwa ne me ba ketwa ne yale na me se me ko ba de na omo frɛ me ka che me se akora ne yale pa na me die America enti me so me firifie ho no kora nya me ni ma fa hwe enti me duye na me se papa me chia no no oje so wa anye so mpo no osen wo pede be na me so akola ne yale wo ma frɛ me na me die America mbe fa insurance be na wo na mse bie pono no ma me nkonko yi akola ne insurance me ne no kiki sa na ba na no mo ka me de me se me nkofi onko penhwe no ba ne hyede mo ntinu wo ye cancel a no wo kipi ba na wo de no aso TV no aso fa ye si ba ne so ntu wo ye aso cancel obi nim se ba ne ye den e wo fie on so nipa hu se wa fa ba wo fie o me so no wa ware me enti me ti se ba ne kasa na pimpono no kora ni nyamia ni me ko fa wo ma na me de pimpono na fa ba ne pese odwane wa loki ba no enti na ba ne pese odwane enti kiki na on be bam me say me nyai hwa mo na be bam o amanfo ti de no no ba fie o say so fa me jai na me se me nyai so wo no retime pam me frifia no akwa fa ba betena danim na me ne brand ya me mafie ho dia na akora so yale de me mba ne wu kwa bia me se me bupuno no ayi afa ba ne journalist de na ko doctor ne de na amanfo be yirimia na me de me fa akiro no nim se me ko ma anko na me nwan yesu proto no ye mienu ye asanka ayu ani bi wo ba ko so o de ko ayi safana ko hye ayu ani mu se no akata so na me susu me fa akire nwa me susu obi a me ne ti de bia me ni ba bia ye kigu na me ko fae me fae ne bie prono no me so madika wo ba bi me ensa me se ba akwa firi mu no mienu no na me frese kwasi ebra na oba na me se ba ne di fon sanka no me de mattress na woda so no me ni nkura me ensa ntimi ngu fom ho enti no mattress ne yempeja
me nkura no insurance ne so de esa me fa kwa na me ma akura ne pagya insurance ayi no mattress na ga ne shedem wo shedem ho wo shedem wo de wo pankura na che says bra mesra mo me na me se wonde mo fa mesanka na ampa so nkura de di mra no so o man fa mesanka no mpokuru mattress na me no obi nyina de ko na sa tab na wukuru so fo ne we wo ho no nim se mi ma si mi no ono no wa solid dem no nim se mi ma fa safone de amankura de to mu mie mattress na double die ni bi ash from double nti mu odu nti mi ntimi teji so mu so mi mu nti wona nkura ne pagya mattress o mu mie me ma me no so mattress no mkukuru na me so mu fani ka no di ka na me no me wo ana police fo o ma frɛ me say o ma be take me ma no wo soro ho ache me ma ne say odi fo say o ma fa ne fon afa ne sika na me si dabi nya no kore na me no mu tuo me ka ko police station na mpa nipa di machi ye kwa na nkura no o mugum o mo de hankopa gu nkura ne sado o ma kogum na me kwa na me si aban me ma no nkura no mattress ne de mia na me fa kinu na me de ma nkura no na me kunu no an wa ko fa mpara ono ko twa na no asem wo si ba bi ani ho ene nkura no so ko twere o ma no asem nkura no so se na ba no hyedem ho nti no kore o mu de o mu ni turo afi ye bo no obeji atum se no kore na ba no ye ne mpara no mo se no difo nyame adwuma no sa na ye kyerɛw se wo ni wo yiri to wa wo ni wo yiri nya kasakasa wo tumi kofa ba afoforo de ne betena danim na wo so wo moba ni wo sika o se ani moba ani ni sika o se 50 million ni moba yira afi kikiri ewo mo a wo de acha pa ba se police station wo se o mu ntwa case nim na wo hu ni moba na police for ne se wo se nkura na wia enti sa de akofa ba no nkura no so se na ba no wo de mo nti o mu hwehwe sa no ma no afiri nkura ne ba ne ho wo se ba na busua fo se o mu ma ba ne ma o mu de hye ne ma na msi no mo se mami eni be fa mattress ne na ja be fa mattress mo ba no so wo boa mo ba no na mo ba bia nyira na sika bia nyira kyes wo twa asem de atonkura no so enso mo ba ne na nyira na sika bia so nyira nti wona police samti no ye twa so no papa ye gina titini nti oni ba na na tifi ho na me wo na papa na muni mabusua fo ba sai mata yesiesie ma wadesem na nu ya bidie no kro mi gina na me ka no kro no me ka je papa sai papa me ko biem be ma me mini na brabo na hyase ni eti abusua fie na ya de ne bra ya bre na ye bedum pempenso sei na be ma ni timi kofa ba afoforo no ni ba na ye fie ho ka me ne nkura de ba bi e beda kro ye ni bi e kwa afini ne se be ma ni muam na kofa ba ni ba ni tifio sa e kwa afia wo pe me nko be me sa timi de bi nko biem be bre so mfaso no on fa mame no do nko wa ne ye on no pe no fi se be ma no ka o de bia me mpew metiti wa na abeko me so me ma be ma metiti ma me ngu ntimi de me da na se omo kaka na mse maka no mo se tu she da no mo bai eni asam ne de no kora omo tena so kan na mse papa be ma otu bia no meku banko me bo dam de me kwa awade na se mo fo so ma me kwa awade na se me na me koku mi hu wa awade na se ntimi sra mo me nko enam papa no kan ya na mse yo mo de maka mate enam papa no se ya me kan se omo fo so ma me kwa awade na se me na me koku mi hu ni ntino awade no omo ngu awade no omo atu ahyeda nti be ma tanase ba tanase ne mrefofo ba betka me tewa na me ko ese papa be ma na fa me ma enkura ni sususa ba tan na enim ne die ne mabedie ne obi ntiti obi ba ntimi die me srem papa se papa se me kan kasa bi na nya papa mo ko sere na me ko tena fie ho na me hwa me ma ne obi hwa obi ba na papa se me ba ya ka se bi kan wa ma kan enso ese de wan kasa wada adwun wangu se de oye ye no wa nya ade dia ene ye nsanko ye koka ye abusuafo ne se omu de omu nsom se sa asem na me ka ye se be ma no etiti mi me ka se so omu fo so ma me kwa me na me koku mi hu wa wade na sintimi nko no ene omu nsom na papa tu she dan wosan bai ne ye kwotena so kan wo be ma ne se wo de wo yire ne wunya me eno mi sumsimi kunu no me nya no se samia me de acha opa badia wate na mbom ba ne de wonya no no wonde ba ne de wone ne betena na me sumi ka cha ne se no wo wale mienu ana sesen wasimi tibi bushi ne sa akwahye ne se wo wale mienu no na abusuafo no ka se ma mi musa ne beto mire bi wo ka se ma musa sa akwahye no na msi yo ana msi sa dia besira abusuafo no mi ba betena fie no ndo ne yire no proto ne ya miensa wasi ba ko odom ase sunwa dom ase enti no wode wone ba de ba kwa kwotena wa me di won fa me ma ne mra mi na mi ntena fie no mo yakọ homa no ma nkura ni sika
me de me kan wo gitumu ho ne de abusuafo ni nyina gitumu e ma papa kuma ka se me na me na brenti wo ma me metene fio ene wo gitumu se obesi abolosan akra de amaba na me hwe ho sen na me de papa se ma me ma no nti me ja me ko fio mo hye me date no so ye mama na pa me ko fio na me kwotena wa akonhumabo ni nyina me sa ko ba abusuafo na ma ne se akonhumabo ni mo awade ne esiesie nso me kwa me ma no be ma ne mfa ne mai akonhumabo so ye de enim enti sese mi nya dai na be abusuafo ne de no kore omutumi fo ta de nya hwe misi yo me ko ba de me ko di me pa me ba me wo ho na papa frɛ me se be ma ne se wa wia ne fun na me se papa di afun na papa se frɛ be ma no confirm se nya na afa afun na me se papa yo me frɛ be ma no se ne ba ko be ku ba ko fun na wa fa no okate me frɛ no mfa na me firi afun bai me ba na me ko me nua pa na me nua pa yin se ko na wo kunu se me na me gu awade enti ko na chine bi wa makase yesiese ma wade sama makase me na magu awade na msiyo na msori si kwa so de mbajechi bi ko du fie wa be mai oni mrantie bi wo fie ho omu ye ho omu nye kuromafo me wo se ai wafafo na mimi pie omu so prekope bi pie omu so a de obeka ne se fo no e wo ho na mrantie na yese omu ba me nchen na me se papa me di yemi po ache o me ba ye okura mi me di yemi po ache o nyankopon te atasuru se mafafo nyankopon tua meka se memfa so na mudie ni nkwaso to me so nyankopon tua meka enti wa yemu ya ne se mi kunu ayese wo ko wura da ba ko ha me no magum fi se woni ba ne trafio ba ne no nyina egu danim enti mi no me so maka se ba ne nyini no me wura danim na bibi kwayira ya ka se me na mafa enti me de da ne de ba ko ho da ne de bi wo enti ba ko na me no magum enti me de mi kunu no oba me nkyanya me fa me ho nka me no na mom da na me na me ni dam na ba ne no mawom ni de me wura sa danim enti me de mi wura danim asesa me ho de hu yansa me kunu efa machi ayir me musei wo yir mu se na ntoma na asane na akora ne diniti besi fom na mse papa na okura ne nyamienim ayayade wo de me nam fie ha no wonsa ma me ba me pra abra akora no ko school kura woni sika ene anya adwuma na me ne no preswa de me nim se on ba pata na wo ya so me nsa chi me nsa na wo ya so me nsa papa me se ma enie wo mu titi me honam te se de adam se mu pra me munyam enene ne me nsa wenu ye kakra eto biribi na me nsa we ba ntimi pagya wo mu yir me nsa chi me nsa te se de kromfo a ya bo na attack no na me se papa mu pra me nu wo preso ofie wa na me se hwe no amanfo dipu no mba fie no me se ada sister ta na me se papa se mafa no fun me so bi nim ho hwe papa isi kwana no wo ma me nwura fie ho ne eni kina nam di sun se me so me mfirifie ho na manfo twetwe me asa ko nua no me ko du me nua ne sei won de won ka me me kunu awade sambiem afisa be ma ne da bia be ma ne de bone sei won de tutu nsem gu masumti na me no me pese me ba me ne ntam ngo no ana pa yin se me nko am bu nkotoje se me nua hwe pre o me prepra me enti se sei no me sa ko ma be ma na kokumi ana nti wo de me sere wo de ma mentena na pa yin se da bi fa wo su no ne upra no ko abusuafo na mo ta awade na chi na me di sun edi me honam na prepra no ni me ntade omo yiye no na me de ko fie me ko abusuafo ne se na ta de no we prasa na me so mo de hye no se ma wi afun mo ne tena ya mfie duni won wi se ma wi na fun ma wi na wan sire ma wo de beto mo nimu da o se da bi na me se na adan mo wi pro mo pra ana o mo se wa nkasa de wo be ye wa adwene no fa wa adwene na me se da bi me ko police station me ko du police station wa me du wa na panyin pa ne se mame wukunu se wukunu afre fon so se wa fa no fon de hwe yio na oye nyame nipa de wo ye no hwe yie no oye nyame nipa so wa fa no fon nam sa ban mi obi oba ma pira mi sei no mi ba be case mu sei oye nyame nipa na mi wura police omo yard wo no police wo na mi wura nam se me chia wo no me je so nam se mo hwe de mi kunu ayami mi kunu me di ka de ne ba ha mutu ni fo mo hwe de wasan ye me biem ase ma wi ne moba na mi ba bedu ha se no wo se me du mo panyin pa ne se ai mame wokoso wokunu afre se wo wi ne moba e wo ye nyame ni ponti hwe ne yie enti no me so me mani pramint me de maka me nim se case me ye kora mo nzum enti me de me ko ne kwa me dan mani nam kofi tobo eye poso na me musa o sa sebui se nioma be ma ne de unam wo ebura wo han nipa ka ho me ba bebo utu free fie ho abusua ba mu yenka yenko yemra sesei die pa na sintia ata
amount benim ha die ne hia nti amount ha die hia me pa ne say me ma no me ne na wo miensa me hu yi nti wo de nkura no koto boarding nkura no so titie mu nye ena me ka chen say oma mi ntene fie ho na wo de wo se awade ne de ono aka sipi se wo nwale me ne nwale bchina ba na okofa no ne na wo ketwa nti wo nwale me ne me papa no nyina wo se wo nwale me ne nwale me papa se wo mo me yentana se ne ntu nsangusu ne bra me ne boy won fam chefa ma me no nko ne ba bi no eno nso a wo se wo nwale me no ni ti die nti no aba ha die nti ama ba ne se me ma no won fa nkola ne ma me nkola me yense ba ko wo mfie 9 ba ko ko mfie 9 ba ko 5 years ba ko 10 years wa fa nkola no na no adesana ye nu ya no enu ya ne mede nkura ne ba ha nkura ne de no kura no mo wo no ho ne wo so mfa mo mame na me na ne mede akoba bibebe me ne preso na de nkura ne ba sa o pe kwanya fa de wo ko 4 years no misumi nim ti me ja no wo ko sunyandwem ba ye no nkura ne ni fie me frɛ no mfa na me dika chesi na ko bebia wote me kwa ne nkura no wona me se mesira no mfa nkura ne mame wo so ya fi ne ko wo hwe nkura ne biem nti me mfa wo mo nkɔ ana muso me fa nkura na msi dabi kura na mte so wo so ma me dani bi nam ene yesa de me ma me kuma wa nti me ba no ho na me de nkura ne bai enti sesi nkura ne wei nkura ne sesi wo be fa wo na no ayi memende atwam ni 2 weeks me nim kwanya wo fa so a wotima be wie nkura ne wo adesra wo ma hwehwe nkura na me hu o mo me yensa nyina o me hu different ko ne ba ya me peke ye no o ka che me se ma me ye me de nkura ne kosunyan e de wo mu koto boarding me so me hu ye me nya yalefo nti wo de enti wo hia wo ma me ye ma japade me ne ye no won fa me chefa ma me won ko eno no mpesu wani eden pa papa me tu wono ani ana dabi wani nya den awade no na wumbu kunu no ani ana dabi sisi ye ani ne dabi me bunu efi se me kunu de eye nyenkyere mu me se ye ani ana dabi me bunu okay na ode wo ho kame be ma ni ntina e ma ne kofa oba foforo ani ana dabi me mfa me ho kame no okay adie we ya na ema binum nim but ene moma menkyere mo adie bi ye wosu ene ban bi wo ma binum mu se bi o ne be ma eye ni kunu tifie o haukuma bi beba na enam sayo so kwabna ne ko ne yere so ebi okope kakra tiawe obi deny no memfa ma wo saade no oyoba na wota ye bia jai kire se oba ne be mankita hudie wo mpa so esiesie ye ntemasem se munimu a nti monhwe nkramofo wo nhihye ye bi se be ma kase wo gya ne yere ana wo ntumi ntina bie wa ye ma won kwan kakra mo mo kokotena kakra enya bibia nti o ebia o ma betumi aka wode asem hwe ebra problem aba na be ma be ba wo ho ana ube deny no eye problem na nto aso na emom oba na ode mana sebe mo suso mumu na mo gono mo ho na agro ne kura koso no hono na weyi ka ne boso asem mira enti sade we ya ye ni nyina na agro ne koso sa ntama siesie ne de papa eja kwa mi gina ebo ntrinko wa ye bida ti otiase ni nyina nkomo ne koso no mira ti wa ya de na oba ne kura tumi su ne wa de ya mi ya o tete me be man odo me fa chao enye odie mesrewo fa chami wate de me ye no de hokura de tumi ta de chao show ba mi kan sa ba ma na initiate sansiesie no bi no oba deny na ma ba ma ne so akoma ye ne dendenden because se ba ma ho sore pe ne yiri ba bi akwa akowura na oba udi deny na akoma bia esore wo bema me ya bema ni binti na meka sa asem we no busa mema
akoma bi asɔre wo yemu no ɛno na ye bi ntumi nyina no entu be ha no akɔtwe se kan no de akɔtwitwa ba ne ko no nanso be ma bɛyɛ saa wo ye kwa donto se ba ne saa o kyerɛ be ma ne kwan enti obai me yawo a meti ha ya mekɔ akɔhwehwɛ me car keys ya kyira kwan na mafa me car keys na makɔpɛ baabi a metena mama koma ato nsuom na meti hoi na mehia de efe baako na mene ne boboto so na sebe manige ne hono no nso anige me ho a wapam me asi abonten de ebeyi bia mete aka so ene nei se wobi nso hunu saa ema no bi no se bra yaw ni trimu ye ye ikura hwe waye sei wono nso bebo aboso se wanya de ye obebo aboso se wanya de ye kire se oba bia pe papa enti na akofie koka kire o maame se mahunu bema bi na bema no obetumi ahwe ode eno ne asem o maame bedi nke ebusawo fa de obetumi ahwe wo eno ne de obeka kire o afuti ode bema no enti wono nso pe no wahunu so obi we de ya obra ya betumi ahwe mi enti wono nso bebo aboso enti basa bra ya umusa ya kra ode bema no enti side checks no se ukwo mfia ode wa wo say wukunu na oba bi gie no eya akọ anumre ukunu ba babe wa say your friend no hani me dofo papa bi atade bi oba hyede adodo wukunu apa aduane bi asi wode amana die no wa ba aboso wo gene nso ampa na wura fi say wa na oka wukunu ni si abontini o minu ama asem no bi na me ka ne na awie yo mo nana so obetia ebeboa wo enti na mebusa wo bio se atai na wo de kame papa sofo odifo na ama ne nwe ensem ne pagya ne ho na abufuo baaye no na sofo pe kwan abakwan so a na wo ma sofo makwan so meboa dabi me mane ba na be ma no mu frɛ no na se me de no ma bi wo hwa me de ato ti wo frɛ no no apuhia mesra me busa o mese ebra abufuo baaye akoma sɔre ye no na wo de nioma bi kame no sofo peso okokwan so a na wo ma ne nkɔ me mane ko fi se me no me mane kura no mu nyinyini me mane kura mu nyinyini kura no ma wo mu achi endi ye ba ko pe na bi nyin se ba me de me mfa me ho kame no okay me nyesa odon so be kasa ti eduru ho a okasa de wanka no ebi asa abre na abe presa obeka enso sa abre no me ma wonka miano ani emu na obeka me se sa abre a ono obekasa no wo be presa obeka bi nenso na akwanya na ba na wa anya antum on the obeka awiai Sechedumasi Rural Bank PLC anuanom empanyimfo wa ha ene manager Adwoa Yegwa ono ane branch eni Moshizongo branch no ene wo second station hono ena owura Komla Akato enso wa ha empanyimfo mienu nyina free Sechedumasi Rural Bank PLC na banki die da bia medi ho adanse pa e de kyerɛw odwumtuni bi ka nasem ose daw ye bodon ye ka asem nti nkwawasom what ya say da ye ka Sechedumasi Rural Bank PLC ho asem de kyerɛw ye ka nsempa amanfo odi ho adanse pa anyanyam bia nkwawasom ya ye ka se fa wo ho bata Sechedumasi Rural Bank ompese odo ho bebate ade betia so wani semaku no e wo saa ba bia onenam no e ho na be kai se na Krobea kansem pa kyerɛw empanyimfo me mwakwa abebro yeja akra me ogidie wa arishimu se mo ho yede Nyankopon good yede Nyankopon yase na wie Sechedumasi Rural Bank PLC yede mo ahia manager asijiwa ma mensha se mfamfi wo so na Krobea ka o se ye ka asem anyanyam bia enko obia sumu ana na se me pese me de me ho bata Sechedumasi Rural Bank awia ikire ye kwan no ne yemfa so akra yedase now yenya akwenye yebechia yen customers ne achia watiefo ne wahwefufuo nyina yechia yema obi biara aha question na obi sa ye
emu odu chere ye kwan no ye mfa so sa pepepe Sechedumasi Rural Bank eba 1980 sure eye banga eba acheyiye 46 good years in ye good ebiba na eko ebiba na eko intino se bank edi 46 good years edi abosia na se sika ben na wohwehwe free se sika krabia honom na wunya sure ti Sechedumasi Rural Bank de ye bie ye ntaban mu ede esom Ghana man titiru ene Asante man afen so no ekwan a wobetimi afaso a wobaba join Sechedumasi Rural Bank PLC say ekwan ba ko titiru pa na wobetimi afaso ye so wobebie account ewo Sechedumasi Rural Bank eno no ye here 2 passport picture Ghana card utility bill light bill and also water bill enene adititiru pa sa na ma miensen amabosui enene adititiru pa na ehu hia me a eno no wobetimi afaso na wone Sechedumasi Rural Bank edinkita hu bia upe bia account opening say yabosiabo sa na me ya amabobosui say eni honom na ye ne wudi nsawoso a enye yie good enye owura kobla seniye yenua ba ye biani account opening ma yenhwe se meba Sechedumasi Rural Bank wa kire ya ma yehunu nioma meba memfankura se meba bibi account a kire me account ni mu na menhunu ba meba de me twu di aba. Thank you very much for this question. Ye chia yen CEO Sechedumasi funyina na yen customers so me chia chairman kwache barkasi nyamisha no bebre ti obi o barkasi bi opedo obo account wo Sechedumasi bi onko hu chairman kwache then obe assistant yen processes na good but just managers kind wonya may radio ebeba bank de bebo account no so in there be ya there a current account one ani eboya ma you be go through the necessary steps every cra na on your current account na here be here savings and be here susu to yehwe ne advice we are near that specific account ama obobo because you pay be account and be a ho betru in future ebum so your account ahodu bebrebe your current account ne there ebe use check ebe to my third party ebe to operate there be a my friend a third party ebe to operate one class ebe to my then to me issue check through clearing nyama bebrebe oba no susu no so ye the bank na about doorstep ye da about doorstep in the sense that ye na na ye be ba ho ni ya bejeje cash no amo without being the need the ebe then ebe ko bank the discount ko to your savings so no so any ye adwuma on so interest but don't kakra mo on so why today kakra benya net ato it's a what be savings account no kakra benya no de beba abeto ho eno so interest in kakra beba so okay beba don kakra okay your corporate account be a register business then wherever you find yourself walk into any branch in term na your bed then you be that corporate account number you be more so or the current account also be issue checks the tia staff cow the nyamba bebre but everyday business na the way out na say yehwe advice for you to bring your staff also because what those staff no ba be nyama bebrebe free yenho and it say those staff no ba so you be current account am staff no it your every month obefa one account no ma obetum operating kakra ebi o hia bibi kra na yetum so wonsem na ya assist one yo me badachi no eba egbe ma oba na 0 to 17 nti why the saver ma oba no for new future
use to be in a be able to matua so drew SHS na ebeyi na da aboa ho na da toto nyama odibeko school or university at the same thing da toto nyama odibeko school into be able find yourself bia no just walk into our branch as managers can for Ghana card onyama ka ho bra na enie be yejuma so na when you are beji in your account no so nye de ebe na then ya kada call later na beji wa account number or ye jina hoji powerful jina hoji nti ebe na papa ye bibia process no na you ni ebu account no then you deposit as a deposit no so no ebe nya wo SMS wo phone do na chede ebu account powerful. Thank you too. Manager, Mame Samra also. On sa corporate account, say Juma Yura, Ebia wa baby, na wade ne staff abefa bank ho. Na ura komle kabibi se ebra onu adwuma yini ne ho akọ ahohiehie mu no mubetumi aso ono na sna boa no wabra ebia adwuma wura no not necessary say ono na eba abeboa eno kwan ben na mutumi faso boa adwuma yini e wo saa kwan ne so akra me da se e kwan a ye faso so adwuma yini ni mu wabra obi enhu se ne ho akire no no ye time na katua no efa ho no mo no ene ye fourth yetu aka ebi de ache ebi nso so de na enche ye by akatua beba no wan kasa na kra nana winim akatua ne beba no na chese warrior asa edi keke na ye de to se abetomo asa ti se cheduma se ewo ho se bra time awa hihie mu no odi akwa kan wa asem nchire obi once awa bie account a usika no efa ho no mo eye corporate account anase wa bie account no wo honko ade secheduma se ye be hwe so bosome no wakatua no eba sen ye be gina so na ye de sa akatua na ka ewaso adwuma wura na edema wo no ye de sa akatua no ebe ma on na se nyame adom no akatua ne betoma yate yade wow enti oye adwumayini na ode table top wa na oje a kona kwahya wo boss nkuran se womra mebie account no wasacheduma se rural bank na wonfa mu adwumayefo ni nyina makatua no mfa ho se be ye akina bi wokwa ahohiehie mu a obetumi aboa okay mayenhwe yesemu wo USSD saade we kireyemu na ye ne a ya ye yiredi se ye de ye ho be bata mo no ye ntia se yi ansa ne aba akrai edase USSD no ye kase USSD a enye brofo tintin bia no bank na ye de ababa be hye obi biara botom ye de about wopona no ye de akuta ye say move bank no wan kasa move bank no said de move mobile phone baby a wo bia no ubetimi access iska ubetimi ayiska ubetimi a withdraw wudi tum wuyi de opesa wudi scan eye bia payment ben na opesa wudi scan eye entimenye ebia nyame adoma Friday eye holiday say bank medjuma omie intina eye long weekend emayen sure no Saturday Sundays yamma a free Fridays a Friday Saturday Sunday make us say no and so yanom so no ewo ho no mo na wo mo untimi me yiska no pudu no emfa nkoto den inti na USSD no eboa ema so wa register wo USSD na eno no ubetimi ayi usika no kakran na wo de ayede wo se ope magic number ne ye *992 hash eno no oboye na edem ba kon so ye Ghana Pay eno so na Ghana Pay no so ye Jumedia USSD no sa na Ghana Pay no so edi eno so ye *707 *07 hash eno so no Juma USSD ni edi no sa pepepe wo beba ni a register ye link wo Ghana card no edema o phone no enu ano no ya link bank no
account no de ama wo phone nti ne de opese wo yi bia no ubetimi aye wa bra o ma bank ayi adwadifo asem sikapudu a wo kan na no maame bi ba yanim ha owura akato na oba ya nani hu hantwo enam se adai mawura nana Krobea asem wa tumi wo mi wiase de enam se adai wo ye dwadini a wo kwa adwira kwan so na akromfo akohia wo no kwan mu na ni sika wo hwese wo diska yi ma akromfo na bibia ni fie bio enti de be ya ne so ne akromfo de betwe na wo yiyi ne ho max kire me twitwa wo no twitwa maame no na meti wodi na mse wanti seche dumasi rural bank nkana enti se nipa no de na nkese so yo to yen yedwadifo no to yemfo thank you magic number no irrespective of account bia ewo bia enya access to the USSD code being *992#. Question no do e say no baby obe find yourself for Ghana bia you have access to the USSD code. Etum yi edeba o wallet irrespective of vendors or being MTN, Telecel or Airtel Tigo. Even merchant line and agent line crowd we use to cry no etum the transactions. Okay. But do all to kwani no into on crazy can own use can or bank. Chenande no phone no then wherever be all lokono. Nyame adum no one yenhwe wo kanum no kodura in term no bonista 992#. No I transfer from account to wallet. The amount to be opebia no I transfer then or dabatum. Na ade for so USS in on there. Oba bank ni yen charge she. Wow. Or ye free. Wow. Yen charge she. Inti no obi o account bi o yen obia no in term no ombonra branch bi o be find obeno no eden no mbra ni yen mano as soon as possible. No enjoy this beautiful service. Adia ba konso anamehwe ene say for instance ebia me wo Mosizongo second station branch ma me ye gwa ne branch ho na me ko for instance adwira minim say branch ni bi nso wadwira GPLTU building no. Okay. Na me de minim some account me wo 1 CD edom se mi free Kumase ha na me kokodura adwira mintumi yi wo ho ana. Ompacho Seche Dumas Rural Bank PLC day. Baby find yourself bia no aye network ebetu me yi epede update wa account branch bia ko bia ebetu ma aye. Wow. Epede USSD no se boy wo bompata na ekopo adwira wo betu ma aye ama. Nti baby obia wo bia no just walk into any branch of ours near sister car. And your manager chere branch of ours no na emwa yen pa. Akra me pacho question na obisa Mr. Kato no. Okay. Me de kakra ebe fasoso. Ye wo interbank transfer. Sa interbank transfer no eno ehu hia se wudi sika ebe sho ho wudi sika ebe gu phone so baby a wo kono Seche Duma se bra se bank e wo krom ho nko ade ana se baby a wo kono se bank e wo ho no mo na Seche Duma se bra obe transfer wo sika no wo be kono na sa bank na ubo din se Seche Duma se en transfer wo sika enko ho no na usika no eda ho pepe. Wow. Ehun hia se enne no yemfe sika enante. Enti amfa ho se ebia me ye no Seche Duma se to Seche Duma se to any different bank kra na ebeko. Kire ye mo kire akwan. Me pacho ye won krabata nwotwe. Ebu ede. Seche Duma Rural Bank e won krabata nwotwe. Ene ye wo 3 mobilization centers. Okay. Edikaina ye was Seche Duma se ehone yen head office ene esawo branch baako ewo Seche Duma se hono na ankasa yene edwa no ena edi nhwe animu anase ye ben edwa no ene ewo edran so GPRTU edan nimu ne ewo Kenya se kwabri Kenya se he ya abrosan na se hono na anase yene MA school no
government school no yene na edi nhwe ni mu ye wo angunaga nso so ye wo jenefuo mu honom na meka say na me chia angunaga fuo nyina abo nso so no ye wo aswase ekwan so kwantempon so ye ben post office on na ye waterfall ye ben mo fretru anasa club 600 or ubisa obibiara na se wo pe Sechedumasi rural banga obia betro ni awo bompata eye edum heya ye wo boss fm etri honomo ni wo mo shizongo mi ankasa mi station I love that was second station honomo no sure tina na meka senso so na mi chia mo shizongo fuo nyina ya joso any three mobilization centers na ye hen ya wo enyinesu good eno no ye address echeduma say municipal ni awo chichere so eno so ye afija akwa abre north na ewo edidwan mampon municipal mame number ya bibinnie na me pese menimu dinkita ho a mefre mosiso your number na ekosi you na ankasa powerful Mr. Michael Kwabna every year sure kono ho ankasa inti se in case se bibi na so anti ase a ofra obedaretew good ama wa a branch a ben wo no one wo atwetwe nkomo good number na ye 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 24 050 161 79 24 etiefo Sechedumasi Rural Bank PLC enyo misagato die na obeka atwa to okra de akyere yen customers yen loyal customers ye donasi bebre powerful donasi nyame show bibia ami manja igwa ye da masewate yankopon isramo pa etiefo empanyimfo a me ne wo no bo nkomoi efri Sechedumasi Rural Bank PLC na eyesika korabia eba yemfie aduanan sianie afi apama hankora de wotwemu ya se wode wo ho bosa banki ya anuanom ade nyina bedi aboawo na awie yiye ede amawo ye kan asem bi na mantumi amisa mfa amawo a wode wo ho bo wo no mo abesie bi a wohia bia no wo ma wo bio wode efremia menua panyini the CEO himself eja abna awia wunia memoa ha ne number ye 050 168 27 37 and 050 161 7924 unya fresa mawiya Sechedumasi Rural Bank PLC ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia no ye be kire mu nso de amawo onye ene okuada ye be call long weekends nso na emum ya mo apom den no ehu hiawo nipadua na ho den no o ma ho hiawo a enipadua ne no a na wode kɔ na ade ba o se da ho a onua obeye mobo enti de wo to anom ebebua nipadua na ma nipadua na gina brane no eno na ya ato enti na na wie me kanfo the fearsome 3 mechre hepa plus pavi plasmos the fearsome 3 mechre hepa plus pavi plasmos me kanfo the amount edro way eye naturally made say may improve general well-being ema dani dani padua ni nyina entime no ka say ede na etete wo minua ba unsebuo mu wo issues wo ho wo bre bosomi asu wo bre koto hepa plus pavi plasmos no bi edro ni ye beboa wo stroke yade bi aka wato form eye sikire yade ana mujabroso kese waye kese srade adodo ntini mu asisi enti pressure nyina ye ya na onipaduan ba bi woso atridi yade ni etafo dunie bi wo hokra na tenka ateko waye mrempam infections ena e hawo nonnom se no we bi kire se ejina nipadua na hoden kiko enti da no yade ntumi mfiri wawra ba bia ye ton no bia nso ko enu ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topaye
wunya bi na se wo nonom a ebeboa wo ye number wonti bibia se afre yen 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 obefresa homa we Benage heba afo yeni a yede fearsome 3 no hepa plus pavi plasmos no aba no ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye be chirichiri mu nso ede amawo na wie asasu heba center fo onu kubi heba pada no enuanom ye be ko long holiday mu mema oba bi nkoti uni oyire sabe se fie tenanya ode adentia ode betatawo make say wonso aye mre wanhwe ya nimguase na abegu ho onue kona kope kubi herbal powder ni bi kubi herbal powder no eye naturally made what you say ye ni anka so odoma nkoma nsa no ena yayo ya asasu herbal center for dia badwa so na de hia ni wunsuo de bi ana ukube nsuo bi a ubenya na wase kubi herbal powder bi agum na wo de wakanum na wanom wa de nkakra wagina o de miye what ma say wagina brane what you say be ma wo de ye 2 minutes 2 minutes no be bongarat na wanya ho den be ma sabe ade no twia na atwikom twia na atwikom obi kura de wo hu ne dofo ni siremu keke kura na waye yi ni nyina anya de pa be ma de anya se utumi gina so yi mema nyina usi mema na mu no uyi nyame aye si mema na mu yie na me ka sei enionro bi wa ma hudu obi so de na afa na di spray be ma honom ne ade enye ebekun kona kope kubi herbal powder asasu herbal center for de bi eno na ebeboa wo bra Otec FM ahwehwa Asem Beba Dabi before no ebi wa ha okomisti herbal ne breze rekwa umrum ubenya bi Kolinak ne Freddy Mens wo Ashtown ubenya bi oba of ata drug store we bu akwa Kofodia station ho ba bia David to aduane no ubenya kubi herbal powder bi ohwe oba bu akwa O6 Plaza ni mu a pharmacy ne herbal shops e wo ho ni nyina no ebi wom okwa Kolinak nchen ana okwa smart ba nchen wo boase a ebi wo ho fodwo herbal eno nso wo Asante bekwai ebi wo ho top amazing tafo ha e ho nso kwa obenya bi oho ba bia ben wo bia no ko ebi ni ho a na wa frɛ doctor number we papa no owaduru kubi herbal powder wura no frɛ no eye 0244 166 602 and 0243 505 775 unya fresa homa we ya ya beje so ya no bekasa ni akire nsemu nso de amawo na onyame wo ho herbal onom na de basa herbal capsules abedwa so anuanom ni adofo basa herbal capsules no kra me so se wunya bi na se wononom na wo yo bi a wo ye funumu haw pa wo yo ba na be ma obi wo ho a wo se mu dwa me ebi mu wo me wo de se ne wo ye funu yade no tie bia no ye funu yade ka ne ho a na fie gya dum na su na wo su no koto basa herbal capsules no bi wate se wo yo ba wo nsabuo mu nso nya waduro ne basa herbal capsules wo ya bema sebe eye ne trrr enya de pa obi koko pai ne moje nwunu no enya de pa infections ya tete wo a watreat enko no ene o cholesterol ya ka kire se wosoro no se wunya basa herbal capsules no bia ama asumdua befie ya wa basa herbal ointment ye no de ma to din sa about enku so yo obata na anya bi wo ho a akwada na boa no wo de srasra akwada no basa herbal ointment no asabra asram pampers rashes ye magu nkwada entosi ni ahohye ni nyina akwada ne tonkwanta apai wo panyini he nipadua no eyaw nam wadwumaden bi a wo yenti kakaje ese wo nsa no na amowre honam kankan wo so fa bisrasra ba bi a wo tenka ne firi no nantemu apropro chese ebwa nipadua na ankasa mane ye kama basa herbal ointment osi ebeye ni nyina amawo na wo ba KNG herbal dani herbal Kolinak PFE have made Freddy Mens any baby eto nuo bia onyame wo ho nuo basa herbal capsules ene ne ointment ubenya bi doctor ne number ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 na we simple plus phone accessories anuanom o ta ya to papa preko na simple plus for onmo de ne pa abedwa so
me pa cho opanyina wono no ye simple plus phone accessories yi wono a na ehunu se enioma ankrofo ne ye diwura oman Ghana nimu no enye enkankane phone accessories no ebi wo hono mo asebesebe yetumi ye ne yetwa dade de atum ada ya Ghana fo pe charge emu eduro make say ye fu hweso obi betumi akoton power bank de amu obi ye bebie so ebehwe na ebi ye concrete ne aye ne de atum wahu sa nkofo no adwumone wo man so ne kro no ma kofa sa ne boni di abaga na hawo sa nkofo no adwumfi wo mutrim enti simple plus tenase a wo hunu sa de no se me manfo bre me kanokre no nti papa no kanokre enti mesrawo se wo perform accessories pa dia to simple plus die ni bi wate eno na wuntonu ho baako eno na ye papa mienu eno na obenya usika a wode to ye ne ho mfaso miensa na no na papa na ka asem bigire wo se wo ye mfa ne se sankofo ye piepia trogo na munchen eno watofo na sesi bi dia free ne ho Ghana fo ye suman wodi ko ofie o teste kakra ba afedi eduru anwumra asai obeka se enye hwe obesan kwa akotofoforo onua waboka na egu adenti na ene o meto simple plus de ni bi preko we ubenya simple plus charger eye iPhone de Samsung de Android phone bia wo hia ne charger no simple plus we got you open power bank say ye papa phone battery say ye papa open hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset simple plus for we got you phone covers iPod ni protectors ahodo I mean phone accessory bia wo hia bia ye de na ye simple plus ye phone accessories no eno na ye upe bia tu aton ana open nkronkro ato bra ye nchen wo de oba begina kejeti Dubai getu animu abrosane e wo adeshemai ho na ni kejeti Dubai getu no ye enhwanimu opposite no for sabrosane bra first floor tena ne drink shop ni wotra ya ko simple plus ya nuoma ni nyina ubenya bi simple plus ni zugo ena usane adeshimai so bepoi sane ase o te se de woko kejeti a tokromu ho ba bi en kan ne ho ye toilet na ho masalachi ne nchen ho no simple plus waso ye ba ko se wo ba ha na nya simple plus ne gu ya nuoma ne ho a enye de ni bia o ya yira ye na mani eje na frɛ yen wate eye 0244 590374 and 0241 709636 unya first ahoma we ya simple plus for ye yeah ye beje so yeah ye no be kasa ye wonti ase bia ye be kire ama na da Sibre Herbal and Research Center onom na adokotafo ni ntini miensa atena sia ye nhwehwemu di no miensa bia badwa so a se de ebo adasa se nro wei de wom ne se UK nko na no onom yekɔ na nyankopɔn ya dom enuro no ebia ba oman yi mu ya ye no oman yi mu enti yese se Ghana fo nsu nya so mfaso enti se wo pe bia tu atonom ne ade a me aya ye tu nuro wo Kumase ha no wo de wo kwa da Sibre nu pei onua ebusa ubenya bia tu akoton wate ena mo amu pe bi nsu atono wo kosa me aye yi ana wo ba Otec FM akra no a ubenya da Sibre nu pei bi eduro we yi a me bodi ye de atosode ene ye de aye ye frɛ no da Sibre Immuplex capsules na eduro de atosode aye eso mfaso do eye bebre awiai wo na onim yade etiti wo da wanim wa na anim de oteso yese de otena de so na nim de oteso enti yade ha won na anim sa duro we ye nipadua na ho de ho adwuma oyi adwuma kakra bi no abre oda wuntimi na obesore yawo nipadua ne namu tititi ye wuntimi twetwe kope da Sibre Immuplex capsules sa wonom sa duro we ye boa me mogya di afurusa ne yi nipadua na ho de chimato bia ba mu bia no eyi free ho enti infections no ebe kreni nyina oba waye mrempam enti no obi ji hukunu no be ma won so waye mrempam enti no obi hwe oyere no kwabana ne be to da Sibre Immuplex capsules ibi nonom ne boost na gina brane
yeah maka de ya kyerɛw ye wada sebre heba mixture eno nso me nuanom ma mo won sabuo mu issues ensabuo mu ha obi amu obia mononom da sebre heba mixture ni bi enam yade bia wakoti bia nonom da sebre heba mixture bi emema to de bia na edwonso se mu nkoyie etumi taya ya se edwonso anaka kra bi na aba mononom da sebre heba mixture ensuo ka oni padua na ho ya wo hene nom sa duro we bi eye pa ebeboa wo umogya awe wani su chinu wani mu aye hoya wakoma ebo pimpimpim wanu mu ato awuntumi nidie wunya dase bre black tonic na ono mu a wawie Habme pharmacy ewo asafo ha okọ ho nso benya bi ye number nie wode bibi nie na wonte ase a frɛ yen wo 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa ahoma we ya da sebrefo ya beje so no akasa na ya kyerɛ nsɛm nso de amaw na we champion Osipes Enterprise. A very good afternoon to you. The entire me the champion aka Osipes Enterprise on say omoton yo papa o Osipes say ode Osipes perfume egu ho a utumi hu say ekoyie ene ma ne mema mo pese mu hunu lie ne so me dey me kan pa ho asem na dia kyerɛ yeah me ya akokra guy what you say enti say wo perfume sa eye kama onue enhwe ba bia enkwabolo fo ne ho bra Osipes Enterprise ahai ubenya perfume brand bi te se Polo ubenya Club de Nuit ubenya Midlot ubenya Assad any other perfume brands wa wunim wudie mpo a wuyusi se woje wo di say ye papa bra beto de ne boda form na ye papa no abi ewo Osipes Enterprise die hwam ye go ho a e kasama unipadua ne ye ton de ama yeah ye was slippers e ma ne mema de hyewo a unso obi hyewa ubisa na da no ahwemi free me tri so abesi bi na ase onase no wo hwa awie enti ma na ase ne nya papa hye slippers a hyewo a ye kasa yes akwa ne ye guy ababa no enim laugh bo mesrew ubenya Adidas brand ubenya Nike brand ubenya Gucci ubenya Hermes ubenya Versace all other brands of slippers are we here no bra ye nuoma no ye ne ya ne kofa bantiefo enti ye tuma atufuo upebi atu akoton abra open nkronkon so ato no nso bra ye ne ye to high quality goods at very affordable prices at the amount kumasi ye ya ne ye wo inside KJT Dubai ewo KJT Dubai dwanimu police station ewo KJT Dubai no nchen na Osipes Enterprise yewo ye number e ye 0249 238370 na 050 252 0634 first number we see here woni Osipes fo nkasa na dia wonti ase no anuanom ye nkyire mu ma Arafoni adeshe sofu ya semi emu owirem sane ewura ya kana semi se sofu me ba bon se bom paye na wabehume se de ewura yi kan ye nokra ababa we na di nhira ekọ sofu na bra bomo na wa kire se me se de okay nokra okọ bonsam bom paye no sofo so ne nsa wo se bra cancer okọ cancer wo se o se ba ma bia ni wakọ mu dia ne mepew ma me ne wontena na me nwaro na me hwe wo ba ne nso ma wo sofo wani ho hawo sofo se etwere yade ye honhum asem enu bi ni atode ama akwada no odifo ti waje mami wuti abusuafie na ya cancer eno o ma wadwene se kasre dia wo ye na busuafie mu antia ne etesa o ware me no kakra ye nyaaye no sofoi emia mfanye bibi afakoto bank na ye mfa nkɔpa asase atakwa me kora ebe ya atenam ampani ampa ma ya akɔbɔ apata so ye ho na mo ye mpaibo enkakra abrabo na ekɔ nanim se na ode masem ene ebeku ewurabai adifo no aho ebi ya nneoma o sa wiei ye bie kwan pa se the so called asofo binom the so called adifo binom won yire no mon kasa ensem wanko mo beka no ehihye wo mo ho na wi wo mo na eku wo mo ntumi nka
because onim say ni kunu ye nyame nipa na wo ye nyame adoi wo ye nyame nipa ni bi se wona wo de ye papa sofo a nke enye ne de e ka no kra kire ndi on se sofo ka kire so nkodu afidie no sa na de ye oba de ofie enti se nka sofo bi yirenom adifo no kra de bidum nyenyenyenyenyenye won yirenom sabe ne ma kwan se wonom nkasa kaprameiso so be ye de abi twa me homra nyanto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busien ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpa fie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omanyimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo
how bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve More energy drink. It give you them. The body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give it go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, More energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adepawe ni kom hade wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ami eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se chrome had there woni ade pa hene no se me mo kira kwantam na me ho premi oh kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa Wofa na se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamo te bank in 1980 wamo adwuma penti wamo tre wamo nkwaba mu wamo anya branches mako enwotwe na wamo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamo dimu akotene eyi na wamo nyuma pa wamo eye no ebi enie wamo gusu ton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betreme dumemu na kwambe na mefo so amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia ye deba abaye juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edi nhwe nimu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Hanye kom ebusuapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho
Eye. Ebusa pani kasa. Yo, ebusa chia me bedase. Yendi hie ya yie. Say the behie nya nmunyam nti. Ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home for nsa. God's Way Funeral Home nso de. Wo ye ho fia ho pa. Ane, woton oman mu ni abrochire efundaka. Edida efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe. Ambulance, ane car papa, wode fefunu. Paul bearers, embrantia wo su efunu de maachie. Enhweren asiedie, efunu ntade. Local foreign nyina. Picture roller boards, video coverage. Be kajade. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete adwa live band. Wo catering services. Enwa nnuane wo yiase. E wo asofo a wo ye hufusom. Wo MCs for occasion be event bia. God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Ebusa pani, we dey ntwaso biu. God's Way Funeral Home noa. Any the right company no. Na ye be hu owen. Owo kumasa safo leba. Kani koko board dan no ehwe animu hɔ a. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfrɛ 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. Obi muamie. ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enuti ena hu behia ma wo se ubeba bepiem ewo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation saa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti say cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na beji computer mu nimdia ye Kumasi Abuabo opposite Waterways Friday Anwomatrufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyambo ewo computer nimdia entity ye mu medase Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamwase, any what train. Yakoya, Yasamba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi no wasubusua ene we wutie. Afei, all signs so hweye. Enei ya no aka ya hyene nso se Voltage Real Limited for omu nenim nsuo tu awiei onum taayechi se wo pe woni a ebetumi atu nsuo na watu ni yiye ede amawo a onua awie me kanfo Voltage Real for ene de ma kire se onum na wanimdifo ewo nsutu adwuma yi mu onum na wo mfidipa ya ye de tu nsuo tie kan ye kan wo ho ya nwiem abom afrom sene ye hotie bia no onum ne betumi adwa abomu akwa asase na yase na watwe nsu kroje dia ma wo se wa man kwanchefo bia betu na problem abamu a frɛ yen ne yemesiesie ne kama mfama wo obakumase ahodwo da aban a ye main office ne wa ha bresunyan tachima ne doma ye won krabata ho ye noma eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 ewie na bi heba ono na di na bi go heba mixture ene ne capsules no ode aba na se enu we mienu eyenu a onipa da sani se wunya bi na se ononom na namu yade bi te se gonorrhea syphilis ana wo ba ho ate dodo hawo wo nipadua mu yawo ankasa na wo nsabuo mu nye enamu yade de ehu aduro titire ene na bi na duri na topa ye no hye adaka no wo nsuo ne ho wunya wodi nsuo no be memene topa ye no se wo ye ne saa wawie baabi eto no bi a wo kwa abenya bi oba misi eba PF Costa Pharmacy apedang dani heba Fredimens fojo eba obekwai bi so oben ene konsansan kama wonum so oni wadi bi ase wonum be ma bi ato na bi number eye 0549 999253 ena wie ye boost nipadua no na ye Vim champagne energy drink ena e ma that instant boost
Yeah, Vim Champagne Energy Drink. Trillium Industrial Limited for the Vim Champagne aba. Costo ne ben wono. Ko supermarket no e ben wono. Maame na woton drinks ne ho. Wo de okwa kasa wo pe Vim Champagne Energy Drink. Sa adwumadie bi a wa plan se wo bedie. Ya wo to nsa fe nipadom ya awade party bi na wo to abadintuo. Dwumadie bia no ma Vim Champagne Energy Drink mrase. Ebema adofo na eba ho no instant boost say ye hia any down moment we adwumadi ase o se Vim Champagne Energy Drink ma vim no ma vigor no ma feel sa vitality no Vim Champagne Energy Drink o pedodo afra yen 0322 19 0877 032219 0877 na Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood ewie ye chiaw no adwuma efo nyina papa yi ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saada no amu na Dr. Dawood wo papa yi wasi duama yaresa se hwini doctor no papa ni waduro ene wa wutie mi asabe wo pe battle na so minu aba wa brewu esu de wa subi sika de wa sebi nanso angosiaga bra papa ne ho Dr. Dawood oya wadrupa wo ye be ma bia wontumi nyemba no efidi wo nkwamwa ne nye bra no nhye ne peme ma wo to a obechegu no ena be ma wo nso be ma na wu edafom bem wo ye ne hwienye ye papa no be pagya no ama wo ama bema na gina so wate mu ansi kire yade emoja broso ani stroke yade hamo mu amode ye namu yade mu amode ye hepatitis B ye funumu ulcer baabi edaw bia ana odwonso semu prostate mu hawi bi na awo fibroid no won fa se kankan nanso ubenyu ahoto ye Dawood Herbal Hospital papa ne number 0244 886437 and 020 168 1717 na 3P garlic mixture nso duro piwak natural health for na this duro we yaba onuada sani awutie mie se wunya se duro yi bi na se wono nomo a nokre me se wo se ebebua wo nipadua ne pa duro secret ne se natural garlic wom enti so onye binom a wawie adure wo pressure nyina ye o cholesterol nyina ye immune system na ye weak wapone waposo nyina ye o yasasabro nie ahotutuo nie to de bia no aho no to 3P garlic mixture adure bi oba misie ba kolna dan heba eni ba bi eton no bi a obenya bi ya no afre yen e wo 0248 928824 ana 020 100 0021 so ni ebeje so ene nyame nsa wom heba center abrewa basnade ma mi wa abu akwase paase bodwesa anwo na se wone abrewa hia onue wa ye lucky mo amopa awo ma me ne se eba esene ade eba nsene ade anka wi ata nani abre penema o se ne yete wonso de sebe wunya yafunu mu bi be ma wontumi nyemba no one abrewa mehia waye mre wompem eni abrewa mehia enemu yade bi no akote eni abrewa mehia wode ye hernia prostate mu haw ana hepatitis B wode ye secrese hawdo mpem abusroku yade anansi ana se twere koko na haw ana stomach ulcer blood pressure ni nyina no oni abrewa mehia na abrewa beboawo abrewa no ma ye 0246 45 0718 ofresa no ma wiya abrewa bejeso ate ya Bolivia Enterprise ye de Kumasi Sofo line alignment hwa na yewo ye ne multi home eni die animhwe na ye ne ye de future life enuane ne san yade no enuani no kre ne se ahodenuo ayemuma enti wo bra beka de hawo na ye nhunu aduane a ye de ma wa mu adi a yade ne beko vitamins ni minerals ayemuma tonchom amino acids ayemuma omega 3 inulin selenium energy protein fiber ayemuma yese bekiro yade wate na yenhu de de ma wo ye number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and a happy birthday to you ye frau Rita Menu Rita Menu Swami post office na wo ene wanya afeko e de aka won fie ho oba Rita ene wa wunua ne onyonko Olivia ejewa ose ene ye wa wodai
Oba pa Misre tamanu ɔsɛ Nyankopɔn ni nhyira na hoɔden ne nkwa husan ene nimdipa sɛ ntɔ so. Ɛya kwa me nana ɛdeɛ na apɛ so obisa ata abusa. Yo nana mame nas na yɛn kyɛ atiefo bi. Eno atai. Ansa na wobɛkɔ ukuna sɔre no. Mame na wobɛfa akɔ no. No di kam okobi dada. Na afe na wate no mpaebɔ no wɔ park so. Tie no ɔno wɔn neneye. Nipa na obe invite o na ɔno na okobi no neneye. Enkola saa kola ne so aba nene kobi. Na oka so obesa oba na yare no otimi sa oba na yare. Yale ne de anko. Oka so obesa oba na yare no aware wantimi ansa na yare. Yade ne de anko. Na obisa na wura se di ntia wantimi anye. Mpacho ne de mkasa mbisa na mboa. Ususu je di nti pa ti osofo Nyankopon sa wono so ona esi obi ni mini obi. Nyankopon sa wono so na wo ye usei. Menti no ma biase o. Ususu di ntia. Papa dia me susu ni se me metimi anka maka se firi nyame na firi nyame a no ma wo ye ka ho ne dia na maka se metimi nka ne nyina wa wo ma me ensa na wadi kan wo mo dada no wo no mo nyina na ti aware na se na me di mienu do yale ne die mienu na mde koe nti no mo nyina ti fie obi ai wana na hwo mo pacho papa no papa na na hwo nti se ya ofi ho no oni nkwa na san fio anam de da so se ba ko na mde no kwa yale sane de onu de wa firim na me ba panyin wo Nigeria wo ne nana ho na no kura ni nyame anyim na akura no oboa me ma akura ni firi Nigeria ba nti ne ne wo munyina na ne wo fio se sofo ba sisi ya na o se o ba na wa ye ne no manyina wie e na wo de ni bere be pre a wo ba di atu me jintum ade nti manisem ade a manisem ene me mra ye fia ne yetimu nyina pictures wo me fon so kuro no so wo de mo pa mo nkokuro nso nkobusa sasema me ka tro na me digu ni so a saa japade a wo prebie wa hoɔden ewom ene sei ma hoɔden ewom ni sei me de ande akuadwuma na me ye na me de boa no sei afembia no me do aburo me dua banche nti sei sika no de me mfa bi ni nyina no me de boa ne sei be ma ye mfa nye na ye dan no ni ye die mu nti na me pese ye nti no me boa no pa oba de achia me akura me da se baby adisi ya je say pa de be pa ni hia pa say yenye mawo sisi e enti oba we hia sempa ni say ma hia sem ni say tu omunye me man ma me no de free wine ansa no akotu why me man wine me man yenye wo mo ma na me de tu dia me bra me ne boy en on fa me chef ma no ko eni ma be na woni ne tena e osusu samaye wonim samaye 3 plot ni yede ba akwa sifi na ba akwa wo baabi eno de akoye 2 rooms so ewo eno domase na ye yan kasa bebi ye de asole dan ni fie ni nyina ye twehia na asole dan na chi se no plot ba akwa ye ya yo aso so asanka ewo so wo se wo bo e na obi ne ne yire tie na ne dofo san yo d4 dia na wo ye ntia na obo yi me de ebono de wo mutake mi wo fie osema fa mo ba no eno nkoa na mbom se wode ne nsake kamene de mi nyine nyame ne nokure ni mtwa toronto no so na mbom mo ba abro no de bo mo ba ye na eno o ma no abo ne ekoswe yi obi a ye wo ho ade de wabɔ na busua bi amane ana wabɔ ne mpanimfo amane na wo ka kire wo mo so asen na wo mo ka ye na ade na mo ye fa ho asam no mpimpanso ni nyina de besi bia mema busuafo ne ti omo ta wode na chite omo frɛ na ono wo ye titinti wonye ne mfumso ntum efisa kasakasa ne ba ye no kra ode pa me frifia mkotana menua no o papa wodi na o papa de no e frɛ nka chesa wode no ye nwu a wode ni ti boba na akohoma na wo komramu a wa nifo o ka che ne se o mama koma na ni china nti won fa me menya ne ba na ne papa awu enti abusua ne de o musuro no o ka asama o gina de o gina o ka se we na me ya o be ya na o be ye sisi a wade na gu ana se wo ho awade ne de papa se o mom ye ntasi ye ntusu nsa no o so no de gese papa na enti agu engui why okay akra me da se so for ne friend say bondin kire me okunu odi for Daniel anyim
Odifo Daniel Enyim. Daniel Enyim. Tanoso. Owo hen Sunyane Tanoso. Sunyane Tanoso. Nempa eboni din de say Gethsemane Prayer Center. Gethsemane. Hono sa nyom na eme de ba hono minim de hye se ahoyira o sa ahohihia mpa bo minim de hye wan boss a won hwehwe ma me na me mo obo unim sa nyom ne to odi Roma ni de ube hunu to unim to ba ku bi na nka me kai Dabi nya no de me kai na me ka Gethsemane we hono na yaraba ya ahohihia na ahoyira ba aya kwa bi unim to unim Gethsemane to Gethsemane ko order ana ba ku si Gethsemane ye rim free order anyway eno so Gethsemane na wo bo what kind dia na ema ye rim free Gethsemane da nya eyi Gethsemane na ye bo Jesus asenu you ready free you ba ko de bo nyo o sa anwum se ye de pa okay mate madam wase mu obi enko momma Jarenas momma ne nkasa nwie na Gethsemane sofo Gethsemane prayers Gethsemane de nka yewure ntumi mfiri hoda na yewure ntumi mfie na ekoni seye odifo Daniel Ayim ebe ko yene okay ena wiei awodade mu nchia enkoma wo ababa awai udide abna banie pokua echampoma man pokua ene wanya afeko ede aka onfie ho oba abna ene ye wawodai yesre nyankopon ni nsemu nhira ne nkwa husan ene na yemye se ntoso wate entutu anamo nsiye bibi papa bi a wo bom paye fa hu bia bibre onfa nomo happy birthday to you mampukria God bless you Jarenas akwaba okonana ya danyame asese ye boko pa kire se enupa wo fia apomudi girigina ayese aduane wo fia kwada nsu kom enti se nupa wo ho ye benya Jarenas nura no ma adenti na enye boko no very good woni yale to nkwanta pai ene kire ye Jarenas nuru no na ye nso ayetie ye ne yare nto nkwanta mpa bi nana ne dase awie ye chia ya hwefo ene etiefuo nyina mo won konkwa anu ase na mu tie Asem Beba Dabi na mgidi se yinyina ya asem a idura wi a ye tran konkwa anu ase esua ade mu efemu aba na esenti na Dr. Jerry sene oba be so dwumadi atisi asene na waboa ama amansan nyina atibi na obi wo hawa ode abedan Asem Beba Dabi eti yeso ye ba ya yekura yensem Jarenas enupa ahodo nan ya ye de besom yetiefo se ye nipa ya ye didi na ya numu ye kan mo ati ase se yare enso dai e kan ye ho enti sa pepepe ena wo se wodasani bia udidi a wonom ne de wo se wapomdin no ubetima hweni yie na ebetimi agina brane na de bia da ubetima kodi udwuma se ne se fata na sika ye dai aba abotom na ne oman mu yale da ho enam akon enam mienu na miensa asem aba aha wo be makura no sebi wo kura wo dampa so kura no ye ju chop money aha ye se okunafo ni di aha enti mema e wo se yitimi no numa duro no e ma immune system no ya pomudin etimi gina brane esipi esita eti awie ye kanfo ma se ma me ne papa utie me na otimi se yare ne wakoa yare ne wodi asie yare ajiwa basaba mu chese yare teteo utimi se waye hu bia immune system no e wo form chese yare bia betimi abawura ni padua ni mu a immune system no se eye wiki pe yare bia timi bowuram enti entena ho na yedidi aya num die wo haw bia ewo nsuom ni yenuane mu ayedie no e wo se wonya aduru a ebetima aboa wasiesie wa hoɔden nkwamwa na ewo ni padua ni mu no ebetima me na sipi asita ye nuti ne ye kanfo ma se Jarenas Catholic Mission no ma me papa
sɛnea wotie biaa bɔfra wadi mfie du mienu kɔ mpanyi mfie so deɛ obiara timi no maduro yi ɛboa ma nipadua no emogya ne timi die furusane ama emogya fi biaa ɛwɔ nipadua no mu no eyi ne ɛklense ma emogya ne emu da hɔ kama ama wɔtimi sɛ yes entini no mu ɛdɛ abiebie wobɔ sɛ ɛwɔ hɔ no ma ɔbɔ hɔ no ma ɔsɛ menase ataatai menase ahonhono ɛyɛ ne nyinaa yɛ emogya fi a ɛbɛhyɛ nipadua nim sɛ nya kwan empia na afei ɛde saa ɔhaw na ɛdɛ aba nipadua no so etu hɔ no ma wɔsɛ mahonhono menase ahonhono mesrɛw ɛyɛ immune system no ahoɔden kwamɔ ne wɔ mu no yɛno bi na ɛho atekyema a ɛde saa haw yɛ ɛde ɛde aba eti awiei wote menka wode bowura baabi a yɛtɔn no ne tunduro anaasɛ yɛtɔn pharmacy no biara no herbal shop ahodoɔ bi yɛtɔn no mu no wo se wopɛ gerinas enupa a yɛde abɛdwa so a yɛboa nipa ama kyɛ sɛ ɔmatɔ ba ha anidaa so asa no yɛkamfo ma sɛ wodeɛ wakɔ baako wakɔ mmienu a me se bom ne mprɛnsa so wobɛbɛ abɛto sɛ gerinas garlic mixture no ɛwɔ hɔ nom kyɛ sɛ esi hɔ potii ne t-shirt so kama wotwa mmienu anɔpa no na wotwa mmienu anwummerɛ wobɛhu sɛ wapɔmden na ɛdɛ wofa di soɔ no ntintina hɔ ɛma wo immune system no ɛnkɔ fam anyɛ saa yare ahodoɔ different ɛna ɛbɛbɔ wura nipadua anim ɛkɔba ne saa no a na kyɛ sɛ woanhwe yi a wokɔ nseɛ do o nti ɛntena hɔ ɛma wo immune system no ɛnneɛma ɛnyɛ basaa ɛmfa ma mesrɛw nunum bi ɛyɛ garlic aduro a nyame adom yɛde herbs ɛkyɛ sɛ akeka bom ɛwɔ abɛɛfo kwan so wotumi de hyɛ wo baagim wotumi de to kɛm baabia wo biaa no mesrɛw wobɛtumi anom wobɛtumi de akɔsi wo office na wo bɔne nkakra meso bi wɔ hɔ nom a wahyɛ condition mu saa kyɛ sɛ mfifire paa de mfifire no ebi ɛnte no ɛti nipadua no kyɛ sɛ da bia wayɛ kosoo wayɛ kyɛ sɛ wohu deɛ ne nipadua no ɛpɛ sɛ ɛyɛ ɛti mesrɛw awiai mekamfo gerinas garlic mixture ne diama o sɛ maa mene papa wotie me na wodi hyia bi wo yere ukunu ana wo dɔfo bi ɛwɔ haw bi emogya mu yareɛ ɛna ɛtete no emogya ne ntimi ne afusane wobonso obi wɔ hɔ no ma yɛ bibi kakra bi wɔsema brɛ makoma no ɛbɔ me peli mesrɛw nunum bi na sadeɛ bi a akyekyere akoma ne ho na ma akoma ne ntimi mpɔmpie no ɛte sɛ kaa na ne engine no emu ayɛ fi no wɔnhwe a ɔyɛ no emu ɛyɛ dirty a ɛbɛkye no pieces no ɛma pieces ne ntimi nyɛ free ɛma kaa ne ntimi nkɔ sɛ ne yɛsɛ ɛkɔ engine ne bɛbreki saa pɛpɛɛpɛ na ɔbɔ adeɛ ayɛ nipadua no ɛntena hɔ ɛma akoma no a ɛkura nipadua no nyinaa akɔ a ne nyinaa no ɛma ni akoma no yɛ dɛ ɛho ma asɛm mesrɛw anyɛ saa wobɛhu sɛ akoma no woyɛ biribi kakraa bi na wakoma no ɛbɔ pɛw asɛ kyɛ sɛ yɛde wiase nneɛma nyinaa asoa wokɔ ha ne ha na watena ase mesrɛw ɛyɛ pressure no ɛna ɛbɔ nkayɛ no blood pressure no emogya no ntimi ɛmfuro yie ɛma emogya no ntimi nni afurusane ɛma ne penetrate ɛmfa ntinim ɛma ntin no ntimi nya ahoɔden yie ɛma kyɛ sɛ nipadua no ntimi nyina brane eti awiei yɛkamfo gerinas garlic mixture no ɛde ama sɛ baabi a wotimi nka anaasɛ wohwɛ me abɛɛfo ntetafidie no so no mesi yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 ɔdɔfoɔ baabi a wotimi ka biaa mese frɛ mpanimfoɔ na ne mpanimfoɔ ɛntwetwe nkɔmmɔ wɔn bɛboa ama wɔn nsa aka aduro no bi baabi a wowɔ biara no yɛbɛtumi ɛde aduro no ama wɔn nsa aka nti mesrɛw kipi yɛ namba no na frɛ ne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ na nea ɛtitiw biara no a ɛberɛ nti ebi a yɛntumi amobɔ so wɔ ha no wɔn nsa bɛtumi aka aduro no bi ama wɔatumi anom amana aboa wo ebi asiatica bi wɔ nom a wɔseme nam kokom ɛyɛ meya kyerɛ sɛ ɔyɛ biribi kakra bi ɛyɛ ne yɛ wɔ tipensi ankasa ɛtu bɔn sɛ da biara ne nan no wɔkɔn mu kakra bi na kyerɛ sɛ asɛm aba mesrɛw aduro a ɛbɛboa wo na bɛma saa haw no afiri hɔ ɛyɛ gerinas
Calic Misha no kope bi no nom obo nso a wutimi se nani no wo hwa ade a wo hu ne ye nani no so ase wose nkosua bi ya to bi aguma nani so aye prekese wose abosen aguso mesrew obo se onum aduro no anadwene wakoda no wutimi se haw bi a wo wani no so bia no eye firi so obo se ade be chi no anyema bia be hihye wani ase wotimi se ampa wo haw na wo so no chese aduro no akoyi sa haw ni nyina e de aba obo so ameka sei wo bekọ kete so anadwono ehonum na okoda ha no akoda ha chese ne hunam yira no ne hunam hihye no tama wose nkwa kete so a wose wotimi da na ho etimi da form no wono de wontimi na akoya asem de ama no mesrew uyi obi a wote saa na saa ha we o famu a edre bedi wakaginamu eye Jerinas Calic Misha no kopebi no nom ebeboa no kama obo so okokete so obo so obeso fine ana obeda air condition mu no wotimi se ne hwinimu nyina sisi amaman no frames no agini padua ya boso woye no hwehwia enyeye etisi wokodai otu nkro hu a ekohi ba nyina wokoda kyerese don hwere baako ne fa no Robertin ka say papa smesi mamia smesi wona adan mesro eye aniwo eye yare pa ntimesro entena ho ema nkromo kyese wona woyire da ho no ya kyese utimi se wukuna da woyire da na ba ma utimi se wotu nkromo ko hi ba nyina anadwene wa hwe obenya ne fiofo nyina mesro ukunu bi ana wodofo bi ana wonua bi etisa me kanfo Jerinas Calic Misha ne edi amane se mani pebi no nom ebeboa no ahohuru mogani na saa ohawo na infection na ewo mu ni nyina no ebekla ni nyina afiri ho ama na de ne ho ama ne ma nyina akoye edi amano obo so obo se ne chest no eye ne ya etutu no ne kwachi bremu no eye ne ya dompe no meso saa hawo ni nyina no ebra onom Jerinas Calic Misha no eyi saa hawo nyina afiri ho edi amao ama wafo apomden edi so ama ne ma nyina akokama kama afei we obi so a wutiem we obi a wudi anadwo wutimi se starch food no chese cholesterol niema enamono anadwo wonom akọ hi ba nyina mesrew bra wutimi se hangover eche no wo nyasem ketwa wo ye no hwehwe anyeye ne hwinimu nyina sisi mesrew bema nonom Jerinas Calic Misha no ne mie bie wuntinim ma enflo wo se first no 2 minutes 3 minutes Mr. 1 from Mr. 1 minute amesrew wo say wo kwa 10 minutes more 15 minutes more wo ba tuma men fifre afri wadere ama ne ma nyina edai akokama de amount eti bema wo yi obi a ye fro under 1 minute mesrew eyani wusem mesrew kopa Jerinas Calic Misha no na fei wasa de Jerinas viko no e de awono nana me say unum Jerinas Calic Misha no now the viko now viko ni dia ei adwuma na si me say ada me ife busa me say ei chese je yade be krum ha no ano de pa wona busa say ano say ei chese yare ano yale no na ye nani wusam se be ma pa wono watimi se woyi chop money na yira bon kwande nana ebedu anwumra enkoye kaskala ose timu sanse wawie tim kaja aye mobo aye ni wusam so tiase obesiesie no ho watimi se niam gyinagyina niamam na bema nya daje fa niam akobobo so a ukoya oseja wadwo tim kaja dabi mesro hwehwe Jerinas viko no wusisi pa na ye oja wo ye driver ni mesi ni carpenter ni wo ye office work wutimi se watena sia ma osisi no ekura bem agire wo ye ohun hwie nyeye mesro what do ebeboa eye Jerinas viko no so tiase eye v so tiase na ade no so no ni shape no tisa de so tiase wakani nyina nya sem ketwa viko no na ade no so ni shape nso ya de eti bema nya daje na ye ohun aduro na ekuro ne wo sisimu ni nyina engu ne mu na ho wutimi se chese wo blog no wo peja na wo de boss wo beti ade pai wutimi se eniema edai ehihye yie etimi srew edu ebeboa wo se wo ye oba na wo sisi achia wutimi se obi wo pa wo ko etimi se wo free line nim amani padua no wa balance di baabi mesrew kopa Jerinas viko no ebetwa besi kwan nim amani padua na entini na anase kase na echia no ebetwa besi baabi kama
ama wafo apomden ayedai edi so eye body pains na etete wo obi wo no ma owura ba bia a wo kakra bi anase nsuonyunu bi guni nipa bi mu no wo asema ba mesrew eye jerinadi kono ebeboa ama entini mu ayedai adeda ho ama nyema nyina aye kama say rheumatism say arthritis saa de mani nyina etitiwa eye jerinas vico oba tenkane ni wono libido no ewo fom wutimi say odofo ba ho a wosemi de mentehwe ma yese dua no da bi oba eye yare eye ni wusem mesel ewo se wososo wotenka na so hu say enyema nyina de dana kwam afi ye wo jerinas heba mesha no etidi malaria no chese wutim se ntontom no adwo ama eteteo chese wonuma to aduane si wonuma wuntimi ntibi anwe mesrew adura bebo bedi wakagina mu eye jerinas heba mesha no afi yasade heba capsules no so edai edi akan wuntimi anum ni so na de capsules no so edai awo no na nyema nyina edida na kwam enti yeda ya tiefu ase sa awiei monya bre etie jerinas ye ne pa ye wo na ye de sum Ghana man ni kumaseman ni Asante man nyina na me judi se mo ne ye nidwa na wo haw ne yare bi atiti mu bia no enye nyina be firi ho e de amamo ama ne nyina aye kama bo me number no bio number no nana eye 0241 4677 mpanin se obi benya wa friare o entena ho e ma ya count ho mo jerinas ya da mon soma se enti mpacho sabre obefre Dr. Jerry Sisi ya 0241814677 or your friend this number na ewie dia wonti asibia do ye nchirim emfama na wie maami wɔkyerɛ sɛ udi de master ya wo pamade ɛwɔ adankwa me isa so yɛsi Asem Beba Dabi dwumadi wo mfa ni akorokora master ya wo pamade wo isa so adankwa me isa so yɛda ase eburu sɛ da ne da wutie yɛ wate na me ba Kofi Buache Angel ono na adiscover Kofi Buache ɛna wie wo nso mechia wo na awie igoswefu nu ahobufo yɛchiachia mo nso ankrato onu abedwafo nyina nyankopon hyira mo se wo be kumase asafo a ye be labor ho no enka ne cocoboard building no ye nidi animhwe udi unyaduro na abusa se wo pe ankrato a wawie ye na goswe funu ahom ye hweso ode hia wa firi ma yie no fa hye yensa wo pa adaka foreign anaruka ye mra besiesie grounds no ana ba bi a ye de da ode hye no o pe flower ewisiado ana ka ya wo de ode hye no betum o pe picture roller board bi ana video wi say you draw ana normal emranti e di be display paul beres no ni nyina no ye ho adwuma e na ato ya de no a ye tubi ton ye to ne nkronko ba bi a wo bi anso ye de bebrew udwuma di a wudie wuhia MC ana catering for ye manu anuane mfama wo pesofo amna ba be hira wa wade so ana wa be ye wufusom ni nyina ye wo bi o live band so ye be bone kama ne de amawo ye number ye 0243 737457 and 0266 194678. Oba de achiami enitetamiensa sofo no ye friend no Daniel Ejim yeso osunyan tanoso gesemani en oda no ka kire sofo ne se no onyini se ye ne friend no a enei watene honka nyankopon ya adom a enewukuo dwoada mihia no ewu take fia ha ka kire de mame odifo Daniel Anyim awo sunyan tanoso Gethsemane prayer camp no una oda no yeto wonkra nanso na wonyini sei bia na ye Otec ya ampa etimisi sa ne sa ni ntino yaba ya woso no amwo hu se Otec de otie nso nka nche no se ene de adwenkyere bia ni ofise de awura ne beka aye no yanyini nti yenka ho hwe na mom nyankopon bo a adwoda anopa no nkono na ofia ha se oba ne saade a na ono so aba na wabekire ni diem anya saade a de o se ye kafa ne awura ya beka ho bia de yenso so ya bekire ya adwen. Okay. Awura wasem no betu ahyeda adwoada nyankopon ya adoma ya to nsa afiri wukunu awade ni mui nti ebehia awade enwu ye nchemu ade
nti yebehia dwada ani nyame nko na wiye medamon so mase grow fine herbal tonic eno nso ye mogyaduro mapa ya edura anadwo a wuntumi ndai onipadua mu aye omrei wonsabuo mu enye kura problem bia eye menstrual problem no grow fine herbal tonic ene ye ho adwuma eduro we ye very powerful grow fine eduro no eye o eduro ne ye pa ye ni aye koko ene ye dia ye sa eduro wi se wota anum grow fine a emanipadua ne ye den ye bon ho ban e ma ya de mfiri wawra grow fine eduro na ye pa ene ye di grow fine ointment nso aba ene ye ya ho adwuma na eyo so onipadua ne ba bia ye bia wusu na wo bre no fa twitwi ho wawie baabi eto nu bi akwa abenya grow fine ni mogyaduro yi ene ne topai the ointment ni nso bi wate wonsi ye cars ne namoa eya gina yen na tobi ye number ne ye 0244 59 65 32 unya fresh ahoma we ya grow fine for ye nso ye beje so Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa nso yankopon nhira no me pa cha so wo yade wo utrim enemu yade na e ha wo mujabro so untrim twen wo pa wo ana o mensem kofom de winim se ha wo bia no wo de brabewura Awurade fie Herbal Center Kumasi ha kronum bosi Red Park ene ye wo ye no behia ama bibia nso aye kama 0241 09 3915 eno ne number arofoni ade hye ye mfa dwumadie ni nsi sabre ya sorry Dr. Kasheba ne uku wa kire se declaration no wadi so eno ano no ene yifugu day enti ensemu enawie yegu bema ne nso so wo dwabrem ne so no emu edu anuanom se anu ayawaso fo koy ananya ayawaso is se baba jama akofa enti die ko wura mu ne die ko hye nkyɛnkyɛn woni nyina no enawie wode ba ensemu ho ka hye betena se mafidie na ya medamo asie bro Piratanim azotori bia wabo Yesu